koko boja no hey asembesi asembeba enefie enya asam keto akra wo kire bia do sare tetetu a ne ho ya frena na no enya ya sompa Asem Mpe Nipa ya no yaba na yaba na enne no ensem wonam afidie we so no na nkiri waso bi so ewo krom no na wonam a ensem ben ena omubusabusa se na den ena esi ewo sompa Asem Mpe Nipa no so no ena montamu chuku ena obi antamu chuku ena oyo besi wansa besi ni ebehudu owi abere wankuruma enne ewo sompa Asem Mpe Nipa so enya asem ketu akura edigade abakade kumasi jom sompa Asem Mpe Nipa odi ana odi asem enya asem ketu akura no so oba pa osima edu ebako bronya bosom ya toso enkro no ne da etoso enwotwe enene 8 September 2023 basa yadom okutwa nso ne nanka nso wono ena ebo sada we na krupo twedia pono na ye prekesa jamadu wo fiti krotia na ho bom afie mu no hey emrikisi ye tumi no ne frane samampo ye di so ena ye jana so ena sembesi ne papa ene pani for Sompa Asem Mpe Nipa ka kire wobi na obi so enka kire wobi se ene ampai pa dia hey ebedwa enya asam keto akra pa kwabra bibia bokọ de nyakopa dawruma bibia bokọ me ho ye okay omanum nyina ye chiamo ayifo besiasi min krom monofo beka ye chiabe me chie obi bia na manya namfo America obi na aka chem so America fo so mpem asem Ghana for bi o America ana American brofo America nya brofo okay sister baako sister no me refindi wada my free che ko no maji wudin opama sempa na no kasa fon so on family agrokra na woni wura mesa chia mo because some na fina mo kofi it America for Germany France Holland Belgium and UK ni nyina no Italy for Spain me chemu nyina minum senche motum safro di for say medi holidays bebem oh yes abuche for some me medi holidays e ba bedi it over so BPNC na de be sie no ejina wa also money pia ye koku from podi asembebo anyasem kitu Sompa Asem Mpe Nipa di asembebo anyasem kitu sa brantie na ye friend Sompa no opu nipa kosa opu nipa kata kranka nana enya say dia akakra na ye oh yeah akakra na Nyankopon di bi okay na beti se na odifo obobo abunchiku ni din America Belgium ne Canada UK no ne ade na wochia wo mu nyina ne ade na ye mesu me chie se hwebe kwaifo ne bosun kwanta mpantu ase am o manfo mesu me chia mo osumo kan ayi no mo kra na mo support ye mo na me nso no meba ho se hwebe kwa ho meba ho abe konsra ho me konsra ho yes ne kwa soa oh waden na wachi ya 19 fu ama me 19 nya kro no fi won ma na wo ko na komampo na wo ko twakun no mebo ai wo twakun na san no abesna komampo ansa no akomampo ye kwadu ho papa oh sa kro no kro bia manage ho ye because enuane enye kwadu nko a aduane ankasa aduane wo ho no mu duru ho no mu a banchi pe na ewo kwan ho ne ade nti mechia ne ntinifo na wo soso ache kumawufo amani ana mache kumawufo na kumawu kro no ankasa no kumawu no se me boni din kro anu ade ba ko pe na ma adwentwe kosi so ifi so hene pon ede ne tigi a kire mama santeman me bokumawu at the very moment kumawu beba mitrim bia no nipa ba ko eye twene bo akodua be makokodu fo no yaba chia na busu bia no eya na mani gise me free krum ho no adameda sole a me free kumawu me so ma meti ate ose mani ji kumawu ne fijase me free kumawu na fijase na ma me fi wo ne ade do nti me free kro ni mienu nyina okay fijase edini efeduase efeduase okay enka ne no
omukọ fumu ana maame na efe na efi no tonton kwadu okay ewo edua kesi bi ase aha nti omukọ fumu ana omobọ mo se edu efi dua na se ane age ahome okay efi dua na se na ye efi jase na nada ko ya maame kwan na me ntwe Asante kromi bribe de ye ya ye di kru ni to sa so ohun dako kru bi ti se ahensan se ye ohene san za ta mo kutwa ohen kese ni ti no mema ni de mu na otumfo se tutu a odi kan na wodu ahensan to omudu no nana ohene ni ti ni san ne ye ahensan na de nchafo no so wotu nso omusu ento mo ti se ya ye yakum mo hene ana yetwa wo muti no yetwa wo hene tipe na wapagya won sa pon no nku bim sa tam no mo to nsu usu no se wo mo na te hosu no enti mo ma won te honsu eni nya ato nsu enti na I hope say emre de ko na nim da ko be ma me kwan na ma kire nkrumi bribe kwada so se kwada so eni ade enti na yaba na ene ye weekend na edu fia da bia say ya me ku fia no mani age because ade chi ame ma adwuma na many gen start 10:05 yapon no about 10 no 5 minutes beto so na many gen start aha na me jimeni na anti me jimeni na kwasiada anadwo 10:05 just so time aka say 10:05 hono mo no na ade chi dwoada me bedwuma de chi dwoada so na me bedwuma na me de woka ene ni obenya de me akokot adwana ntuboto dabi dwoada nkasa nya da ede akwasi broni kra suro dwoada Monday enti so hu so bi diploma Monday se ni panisuro no school for kra mpa dwoada asem dwoada nya da ni pa bi pesa so nwuru begu ne ho no enipa na ni je dwoada ho pa ye nipa okoje visa ko US ye de be man Monday no ye de be man dwoada no okay ya koya nima ya Sompa Asem Mpe Nipa asanteman agye ya tum yan ni otententu no bafo se ya boye ntaba mu a ya nam soro zanam fam we ya Sompa Asem Mpe Nipa otu odifo pokwa branka bama usu kankan ko ba jasi semprimo bama ka producers no sa na oyoko ba kwaku yebo a eka producers no na ya mansa Abram Power Tafrija eka producers no ere chichi fidie fruma ede emame oko MC awa Kevin ono na James awa boso Sompa adidie Rashford omunyina eboa ema Sompa Asem Mpe Nipa fa ne tampa na wodi afra ima ene ka kire obi school fees omunyina eboa ebo ye chidom ena efiada nanso so no ensem wa na ebepie wa fidie we so no enya asem keto akra dodo no ana hwe yen dodo no ana se akosi sen dodo no ase ne yebehwemo ena wantienka wa ha ho papa anu tienka cho se Sompa TV ya live aye gina so aye ya adwuma den Sompa 93.1 eno aye Facebook no Sompa TV Ghana aye Facebook subscribe share na foforo hwebi wotie bi enfam free ho sana YouTube no abogafo ade no aye Sompa TV na Twitter no enso ya Sompa TV Sompa FM social media handles ni nyina ya very active yakọ ni subscribe yan share na afoforo enhwebi efrisa Sompa Asem Mpe Nipa no se wantie ya wa ha ho papa aha ena obatem panisem ene enkomode kofro bufo pa ba masuketu am yipabre na Osei Aboagye Oforisuo ni ti foso menam ti adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so ene fiada eye mochiridwa eno ti no wona wahwere wade hye nyina no ye omunyina jako ene seden efrise enumrei obi mame ekọ obi papa kọ obi sewa kọ obi wafaso ekọ saa na obi dofo papa bi enso ekọ a ene woto abese no enya aseketo akra eno tie masafo we nyina hyeden esanse efiada dia santimem eye mochiridwa wo wafutu sem ene sei efiada saa no ya na ye boaboa ye ho na ye dia akọ home nanso so no futuo ni atratene obi ani ho awapa ho eno ti wo enefie wafutu sempa ene sei pokwa bena bla medasi na machia ahwefo ne etiefo
ene abuchefo nyina mechia mpapapa afia yeboa wo France mechia pa ana my sister Cecilia ufo Cecilia osuso wo Germany ana Antines mame mechia pa ye kwen no bibi hu na ofosio avutu sem no obi anyina so no ntie bi ade ba ko a hani papa ya hantan ade ba ko a hani papa ya hantan da jahantano sister jahantano ma esua ewu mu no enedi emene nye dua pa ade a wontimi nye no empere hu so obetimi aye wate de wontimi nye no mempere se obetimi aye menye ahantan sem wo nipa wabrabo so because the moment abaye ahantan no woni bonsam ekwa kogina scale ekwa bia so woni bonsam ekwa koto chacha anakwa kobobo anakwa kobudi agura emfa anigye emrel ahantan adere wontimi nye so pray so pray se de emperifo ka no also ekura pray otongum susumanie mabebre emre wabrabom we metumi aye we menam ye we metimi de wesi we menam bo ano da bi to bo ase abrabo no ye ni nkaso enti susu pray wo wiase obaye susu peje wabeti susu yedie wo se wo ye ade a wo ye no emfa so bi ablewo adru ntimi nye osimetimi aye adru nimo he osimaye wo ya hantan dodo bre ho ase you matter who you are be wo du bia bra fom susu peje obeti dodo ade a wontimi nye no empre so beye se wuti wiase pa wo ye sikani o yo hiani o jahantano na asafo na yesu mo anase ye kono se Kristo beye ahantan asemu a anka wonye baabi angro se yesu beye ahantan yesu pa beye konkrofi se yesu pa beye monkey ohurisia no ohurisia ohurisia no ohurisia no a bra ka wonye baabi nyina bra se yesu pa begina ho ye dabdabo a anka wonsuo no anka obehono no katacha ne ka befa se yesu ba be ye preko a anka de woboa no nyina no kodna no benum ko base no susu peja wo ho ade we mina me ye ade we mina ma ye ade we mina me be ye wo ya hantan do brafom me futu semse manya hantan susu ma hantan ni wonim kan susuma hantan wura wadwe mu ese wusisi ni pasa ese ubu ni pasa last minute na wone bonsam to chacha ba na wonim a hantan fa nipa nko babia yenim obi a wonye sika sene ho ese wo ya no adaka ne yetoma no ya hwehwe samlei na tade ye hye no so o ye lieutenant a na tade na aka na ne chedane so nipa no ko on fisika ne nkoba bia won fa kase ne nkoba bia won fa hunyade ne nkoba bia etu susu dwonum wo kasa dodo susu dwonum kasa ne susu peje wabati se konkrofia se bi wo se konkro so ne wo to odonko to boase e ma hanta ma wu menua ba wo tie me ekuna ne tie no menya hanta ntia no adiche bia mu wonsem menua bema eba na onu ne tiere menya hanta won so ate susu wura no susu tata no susu makomone no susu mo no ho ne ho na adeja susu diratem uya hanta dodo jumani ye bia juma ma wo ne di wo si post hwe ofosio se obi bie company do to ano a
ne ne wiase nyinaa wabɛgye wadi o wabɛgye wadi paa sɛ obi bie dwuma paa sɛ mebie ebi apano factory ana mebie ensuo factory na mde ahyɛ wo nsa sɛ ebi a bɛma wo so kantankraka hwɛ so a megyidie madwin makoma nyinaa no mede agye nipa no di ba sɛ nipa no kɔyɛ hantan kɔyɛ dwɛ kɔyɛ ahomaso a na adwuma na ɛkɔ fam sɛ adwuma wura ne ho a na sɛ adene baako na de gyene mmienu a wɔnyɛ wo ne bio wobɛde wagye wadi wo kasa dodo susu kasa wa woni susu tiatia mu enya nkwa na wo voice ye woni pa bebre mo kasa sene ho but mo ko adwuma ye bi adwuma wo yi bra ho ase o oposini bra ho ase na atade so na oposini memma hanta ma mu sompa wo ye sojani a emma hanta ma mu ezisi unua enwo unua ni mase wo ye driver ni ye adwuma se sitie menya hanta because of stand out any mu no metini jan chacha na wo chacha wo no enya ho sawate susu ya hantan ye ne etonia ma odwom market any stores ya nurse for ya doctors ya midwife menya dwe wate menya hantan na de onipa gu no eno an wotwa ade a wo ye no wo susu sasase so na wo ye mam ye obie ni aseta wo wiasa da boyimu me no mienu ye to sense ho ebedum le bi no ne ye nyina ne ye wuko asamado susu peja ho susu ye ho akasesem wan kasa kura wo ne to esusu wo ewurade bra susu pre wate na wo ne to atare na afata wo enwi bi na ahyɛ mo ye ho efini nku to bo ase na nche na asamado chesiu adwuma na wo ye na odwin sɛ ebiam ye lawyer ana ebiam ye judge no bra asamado de yenye judge ho enye lawyer ho enye president ho e de enye ohene ho bra ho ase menye sisisem enye mi wotumi me tumi wei atumi agye asase no ma gye fru nsem ka no ma gye me de to akwasi wo so dabi susu ya hantan bra ho ase na wotimi ni nyankopon bumpu ni mpu wo hunhum ni honamani na nyame timi di wonim ka do atwa asamado nye de etimi nya hantan menya hantan enye konkrofi na emwawo wo so be ma me da ase na okay kankan wa futu sem yo anwumrewi encha kese nkoma ye peni omona samwa the legend baby awu bia omono echia wo se wo hwe ye nyu enne o de paibo techri ono omba adwuma de ne nso so ni nyansa na ho de na ma show no kro yempon ya honayo dabi onai o yale pa so je se yapon no afreso wusu se bia yo okay o ya de pa yesi ane no se okay afide metumi danti me shati fo bo se nyankopon ya adoma adwada mo beti ne voice na me se o mafe no so nana pokwam na futu na me dadodo meko ye nyambo ochina no ye pon a e china no meye metwe no YouTube na mata abo atie o se wokura woni to o to fam wo se de ka engine esiso e bitu amoa te yesusu ya hantan okay nana mafutu no matu din se susufa osika hoahoa wo ho ana wa hunya de ade bia wo bia no susufa hoahoa ho ene mafutu no okay because bible can say bi wo se obra adwuma mfa bi nka ho nyankopon sem hwa na mo nipa ye odefo enti sika wanya no enye sabi wunyansa ena enya wa ho odin ena enya wunim de bi da bi eye nyankopon hwene so saka asem bi sese wan wen kro no a wenfo no oye kwa na obi ye dwumadin pa nana se ye ka se ye nya adwuma obi ye dwumadin pa nso niska obi ye dwumadin pa chen nso niska nti se wo ska na wo ye wadwen se e bia me de me hard me bua dwumadin enu ntira dabi enka won krofo bi wo mena nka omadi animu ana omadi nkan wo ablabom
ɛna nya wadwen sɛ bi wunyansa ɛna ma uska obi wɔ hɔ no mo a wonim nyansa pa enso so obekum no 1000 kwana na account mu obi nim nyansa pa ye de bobra ye de toto neema enso niska ye wo mantamu bi wɔ hɔ no mo a obɛhwɛ na papa panimu bi wɔ saa mantamu hɔ no mo obi nya asɛm na sɛ odi animu kwa na asɛm na tɔ brɛo sɛ wodi animu kɔka wasɛm a enkunimde ba enso saa nipa no oniska nti ne sɛ Nyankopɔn adom wo sika bi a ɛma ne nya wadwen da sɛ ɛyɛ unyansan bi ɛna ɛsa so fa to tirim sɛ ɛma ne nya wadwen da sɛ wa ho blaseɛ nti na wo sika wo ana sɛ unyamesom wo yɛ Kristoni wa ho blaseɛ nti dabi obi dwopa nso ahia no asɔre a yɛkoi ahomache sɔre this time kra me hu sɛ nipa kwa asɔre ahomache akyɛ omo ameta hu omo yɛ na Roman fo no omo de obehia na ahomache no no o se ayine rosary no na wo se kɔ obi kwa ahomache asɔre kwasi ada wokɔ uku ada bible nkyerɛkyerɛ okɔ ɛne ade enso saa nipa no obekɔ mu asɔ dem okɔ ne nipa ahia no am sɛ du ba bi kra na metimi aka sɛ eskafo ne ntampa ayi asɔre kro dodo na no mentia se papa ɛna ɔmo mpa sikani mo mpa yɛ tenten me hu sikani bia nani abre bɔ mpa yɛ tenten da ɛno de me no ɔmo yɛ adwene na saa nipa ɔbɛkɔ asɔre ɔbɛbrɛ ne ho ase otumu sɛ ne nyamesom no ɛnkasa bi hu nkeka wa bia wonu ɛnso bɛkɔ saa nipa no na oni kapre na obi nkɔ asɔre ɛnso so wo sika enti onu adofo ena na dwin masem ne mafutu a meka kyerɛ wo ne sɛ susufa wo sika ɛhoahoa wo ho enye wonim de enye unyansa wa ho ɔden dabi eye Nyankopɔn adom akyɛde because wo ka kyerɛ no asɛ quotation da bia meka me sɛ bible sɛ me na me bo sikani wɔdefo ɛna me bo hiani enti Nyankopɔn tumi bɔ saa nkrɔfo no nyame yɛ wadom ma wo bɛyɛ baako a susufa hoahoa wo ho na susufa ɛkyerɛkyerɛ ho kyerɛ sɛbe wonua a wonu ɔmo hɔ no mu niska meka saa sɛ mu ya no ɔhye betemeka sɛbe mpraduasa obi wɔ hɔ no ma wagimi pa nso wuska sɛbe obi wɔ no ma wohwɛ nneɛma a ɔyɛ paa wotum sɛ na kwa we nti bɔkɔ deɛ wotum sɛ sɛbe nneɛma a ɔyɛ nyinaa no adwene nim nyansa nim ɛnso saa nipa no wuska wo adwene a ana ayi a yedi pesika nyame de saa dom na kyɛ no nto tumi ka sɛ akwa we pa sika akodi botofin mu na sɛ ɔte saa kasa no yetumi empempi yetumi ka sɛ sika akodi botofin mu enti mesrɛ obi a wutie me emfa wa hunyade wo sika ɛna me de me yɛ hado ɛna me de me nawo obi ada no na wo asolete ayi so sɛ wo de like wo bin business ana sɛ bia bibi saa ɛnu ntina ma wonya sika no da bi nyane saa Nyankopɔn tumi ne na hoɔden Nyankopɔn sɛ mu nhyira me de me nsɛm ba wieye no ɔnwomtoni bi to nwom bi wɔ sɛ wabra bo mu nsɛm ɛkɔyie ma wa hwɛ yie na wamfa hoa wo ho efiri sɛ onyame a na doma la kwa na wote sɛnea wote sɛ wabra bo mu nsɛm ɛkɔyie ma wa hwɛ yie na wamfa hoa wo ho efiri sɛ onyame na doma la kwa na wote sɛnea wote nana me das memfɛsie ya amen wɔdɔfo Osei Aboagye ne mafutu sam yetiawa enwoma miensa na mpɛ sɛ ɔhyɛ ne so na anwumre sɛ wode ka wabrabɔ ho na wode nante a ebesu yie na asiw kra yie ɔdɔfo me pa kyɛw ayɛ kasa bi a wode nante a ɛbɛboa wo medase ayɛ kasa bi a
on mane ka wa brabɔ ho a ɛbɛma wadi nkunim sɛ ɔde ahobrɛaseɛ nante abrabɔm sɛ de no odifoɔ pɔkwabra ɛka no a ɛbɛboa wo yie paa ɛno ti mepaakyɛw meda ase na wode ahobrɛaseɛ no ataatoɔ ɛbɛboa wo yie paa emire bi Asante Mampɔn Mr. Ayi Simple Store Manager na futu sɛm a wɔde ma me yire mfida gye da mɛka me sɛ gu me bo no ɔno akoro de futu sɛm no ma me no me wɔgyidie sɛ na ɛmso ɔno kora ne yire fi na futu sɛm a wɔde ɛma me no wɔno wɔyɛ panimu bi adwuma na sɛ pani no efiri nkran ba sɛdeɛ Mr. Ayi esi ɛbrɛ ne ho aseɛ ɛde da papa no fam no ɛnya asɛm ketewa ɛno ti mmerɛ bi na futu sɛm a wɔde ɛma me no mede bi abɔ me kotodwam a mede ɛbɔ me bra ɛwɔ wie yaseɛ na asɛm a ɔka yɛ nyinaa ne sɛ wowɔ adwuma mu ɛmfa ho sɛ adwuma wura wɔyɛ akɔdaa anaa wɔyɛ pani ne nsɛm ɛna wo hyɛ ne nti ɛna wo nsa kɔ wano ɛno ti sɛ wobrɛ wo ho ase ɛwɔ adwuma mu hɔ na woanya wo ho manyini na yɛsoma wo a wo se me koraa manyini na kyɛ sɛ adwuma no ɔmpɛ ne nka nkorɔ ɛno ti sɛ yɛka manyini a yɛmfa mfie ɛnkɔ adwuma mu ɛno ti na futu sɛm tiawa a wode maa me ne sɛ nyame yɛ mo adom na sɛ yɛfa mo adwuma a mekae sɛ futu sɛm wei na Asem Mpe Adom TV Adom FM no wɔ hɔ me yɔnko paa wɔse nipa a wɔfa wɔ adwuma a ɔma nsa kɔ wano no sɛ woduru adwuma mu hɔ a ɛmfa wɔ bi asɛm a wɔbɛka ɛma wo bu mfu adwuma no ɛfiri sɛ hɔ ɛna wonya wo sika na ade ahwɛyere ɛne ɔma sɛ yɛtia wo koraa no a wohyi kura nka bi ɛne ɛyɛ a ne ɛyɛ akayarekadeɛ bi a yɛde ɛbɛyɛ wɔ adwuma hɔ no koraa no mene na sene no a sɛ adeɛ ansa a ɛyɛ da yɛ a wosuo bɛtɔ ɛyɛ da so akuafoɔ wɔkɔ adwuma a wɔpɔn ɛno ti ɛda yɛ adwuma no sɛ ɔkɔ nonsia koraa no a nonsia soɔ no adeɛ bɛsa mobɛpɔn akɔ fie ɛno ti sɛ obi yɛ wɔ yakayakadeɛ ɛtiatia wo wɔtwitwa wo nantene keka ho nsɛm a ka wano tum na yɛ din na sɛ woyɛ din ne yɛpɔn adwuma no akɔ fie a wo yere bɛfrɛ wo dada wo ma no so ɛbɛfrɛ wo dada deɛ yɛyɛ wɔ adwuma mu nyinaa no wɔbia ni hɔ a wɔnim deɛ de yɛ wɔ ɛna mpo yɛntwerɛ ntaa wo ho yɛmfa ntaa wo moma so ɛno nti so obi ama wo nsa ɛkɔ wano a ɛduru baabi a ɛma wɔ bi nsɛm keka bi ɛma wo nkasa ɛnti adwuma wura mpo deɛ ɔde ne sika yɛ n'adwuma no brɛ wo ho ase yɛtia wo koraa no a wohyi kura nka bi ɛyɛ de yɛbɛpɔn yɛbɛkɔ fie wɔ yere no ɔma no they still respect you ɛno ɛne ahobrɛaseɛ fotuo a wɔde maa me ɛnti ɔdɔfoɔ na wo brɛ wo ho ase ni wo ne yɛ a woyɛ wo brɛ wo ho ase ahantan no ne apagya matiri no adwuma no wɔ fadeɛ koraa no yɛbɛtumi ayi wadie o ɛno nti so obi abiri ne mogya ni na sɛbe mpraduasa Nyankopɔn sane ne so sɛ wama wadwuma ayɔ ɛhɔ ɛna wonya wo sika hwɛ ɔyere ne ɔma ɔdɔfo mafutu sɛm a mede ma wo na anwumire sɛ ɛduru baabi abrɛ wo ho ase sɛ yɛyi wadi ɛkɔm bɛde wo yere ɛkɔm bɛde wo ma ɛma wɔ bi nsan ɛne n'amanneɛ bi ɛne nsɛm keka bi ɛduru baabi akahyem ɛma ne nam obi so ɛma wano aduane ɛnkɔnkɔbɔ ɛduru baabi a sɛ ɔde me da ase ɛnam a ɛbɛboa wo yie paa deɛ onya ketewa a ɔbɛma wo no wɔno a na onya kɛse a wɔbɛma wo ɛno nti deɛ wo nsa asom biara no ma me da ase no ɛntimi wo
Wobi wo hɔ kra no a sɛdeɛ wobɛka me paakyɛw kra no wotimi so wɔyɛ bɔne atie nipa yi paa no ɛso me paakyɛw ne kagye ne den ɔdɔfoɔ sɛ wo ma me paakyɛw anaa sorry aba wo kasa mu ana nwumire yi a you can go places ade no timi sɛ mfonsoɔ no firi wo paa ade no timi sɛ wei deɛ me na metia papa yi paa wɔtwe ne nan hɔ no ɔno koraa saa pamakyɛw utimi sɛ mfonsoɔ wei deɛ adeɛ wei deɛ me na mayɛ ɔdɔfoɔ sɛ mfiri wo koraa no a mepaakyɛw ɛnyɛ hwee o ɛnti mfiri w'ahoɔfam ɛnti mfiri wo dibrem ɛna ɛnti mfiri wo sika ɛhyɛ obotomu sɛ yɛma saa nnwoma mmiɛnsa wei ɛdi anim kan ɛwɔ abrabɔ mu a mewɔ gyidie kɛseɛ paa sɛ nipa bi ani no bɛhyiam ɛwɔ wie yɛaseɛ yɛne no ɛnya asɛm da na yɛbɛtumi atena wiase yi ama mu atumi ayɛ dɛ ɛno ntia ne mafoto sɛm a mede ma adasa nyinaa wɔ wiase afa na nyinaa ne sɛ yɛma me paatwɔ mmra yɛ kasɛm yɛma me daase mmra yɛ kasɛm na sɛ yɛbrɛ yɛ ho ase so aka ho a yɛbɛtumi adi nkonim ɛwɔ abrabɔ a yɛnkɔtɔ amanneɛ ne ɛsan biam ama abrabɔ no yɛtumi abɔ bi ama mu ayɛ yɛ dɛ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 also wafutu sempa ene say ene fie hello alright yi odifo ayere ayere lele eja tuato ne fie oh, me were so the me I did you party. If you know that to that shop was so the me too. I thought you maybe I wouldn't have the money for the most of this. But me can't you. You know the point the person in a bit then some like kind of what I think the no okay hello Oforisuo. Ye. Na omna sama ho ye. Omna sama ho ye. Na to atia wo. Abrotia so atia ne na chi kakra. Ajamu ni omo an edi adwuma na ti e ti omo ka abibi ya ye. Ne kwa so. Na sum na ndu ye Osei kromo. Ai, duru ba bia. Omo ni phone, omo di be tie program ni radio dia. Bebe intimi frɛ bebe no so timi ti ɛnɛ nso na ebe asoma asɛm o ana me boa ɛnɛ kwa so a we le wa na unu akito ibo national papa so for wa na wa tia no ama no wateonka na Oforisuo ye ɛga me futu sɛm ni sɛ ɛnu a me pon a me kofi na boys bi gitinyi no mo si obi anya obi a do on bisa mi so yibo ewia so obi obi a na obi nya obi a amisi masa esi a uti woi na ya le boss esi a na bibi ye o na me be pe o so e bi a na hospital be timi akọ na ska o ni bia o di be ko yinti timi boto na me mo ska se gi fa ko hospital a ni obi masa krusu bi na mo si a ban omi so obi anya obi a police ba obi adwane obi anya obi aka obi adwane ewia so obi obi Oforisuo ni nyame nya adwuma na metia say hello udin wafutu sem ene say kacho ya frɛ hello down ho kakra otimenka otimenka emu wura na den timi yiwam sa na ha me o
What you mean can? Oh. What you mean can? Hello? Udin baby afrefre. But your family is because I feel swami. Mafia yentio. Your family is because I feel swami. My TV set and call from yetio. Me so TV, you don't like to call. Okay. Baby, Macho, and doing so when you mean so they make a can say. Wow, Basia, me, a sure send Uncle Pong Pidao. I'm a cool anymore. Baboom. Because meaning say, who have been at the maybe next day. And now, I will buy some of my woman, and Tawanta will be buying them or call it. Actually, oh, Jam will call you. Mikofa will be a feeding in your bread. The day they say, of a song, they want some back, but I used too late. Say, wow, Bastian, so sign a so warm. Tonight, I hope Brasian Kwan. Oh, say a wood so come. So, one by say no one would not say ye. Me too, my dog women out for sale, Munya, Basiama, Nippy Biala, or Ben Bia, the Silky Diamond. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Hello. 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 Udin baby afrefre. From Kwame. Kwame frefre. Hello. Ya mesra say mo fra mo lower mo volume of TV no any radio no. Nye ni komo o telephone no so beboa kama pa yesre mo amhye wono nso. Hello. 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 Udi baby afrefre. Hello. What you mean can? Okay. Ya basra say ya mun lower volume no na ye ntwetwe komo ebeboa pa. Na said o maso adum kan ya ne ko akire ngom do ade nyagopon. Ya asem papa. 0551 931 0551 931. Hello. Baby afrefre udin. Hello. Yeah. Oforisuo. Udin baby afrefre madwani ana. Me ka so me ka se atuma gogo. Yenti wo bapa. Oforisuo. Me hu kwa na wu. Oi. Yeah, that's on yes. Me bu ba ma to mu. Me tini me kwa na islama ma kete. Ya bi shamu. Won tro ma she ma se. Amen. Won come ho me say. Me dia document en na ya mawu. Me dia me ka shi kwa ho na dia me to mo fan to wo ne. E se dia me ka se ba den shamodin. On shamu kan. Ho ma bo dia mo dia shum bu na me tin se dia no. Me enti mo dia ne fa bi mo en tuma no why. Okay. Now o he na wo. Me ka se shi atuma gogo. And light no ho de. Okay. Hello. I had a modulo. Say I do gas with you, Papa. Quabre da sumo. Any day. Man, pointing and important. A bag gas over now. Catch your chief for 7 months to go and catch a map. Why? I know I know the 20 pound no. On one of the 20. More. There's a California radio, so in one go. Make it out. Yay. Where the opportunity to work. Me are many opinion or to tank crashes. No correct wiki muno. Aquenya, Papania Casano, Mania de Casano. Of also, Aqueniano. Woman, Monday to Friday, the woman bear 2-3 days to be. Na on kasana papa no bibi wenimu na reading week imu papa bibi wenimu wa boy juma papa mo no obi anso me tia no pa na obofio ye me de kakra e beka ne se ye nyina ye ni papa ko pe enti se obi eku obi a
osusu bonus abonfia nyina ye nipa baako anokwase nim bia said the musi eye no because general sibi na onim ye dibre ni ase ye frefre radio sekeke na oye yi no bra ohun se ye ni college ne ebinumu dibre ni ebinumu eni ma ko ni ma fe ohun ya na fe wa de nsagu nachi eti be tra obi ye nyina no e ba mu hwu obi na mo de respect amano ye nyina unenya baako papa azonde enka mo piwai enka usunsun ke edu gasovin hello majo so baby afrefre wudi yenti opani Okay, hello. Hello. Udi baby afrefre. Good evening. Coming from my sambo ulambi. Fifre pon free na pon. Hello. Meet you ko fifre pon. Le kata free de pon. Yeti o. Aya ambransia me pa chona mo kamera no kopa. Me ya dimo bi o ai ko Accra. Na edmo mo ne me ye ho. Me script. Na nipa ni do ha me chamu pani. En so no pon be so na wo mo kan. Obia ne me bram hasi man. Etina boshime so ni etia me kan na mi tika no ko ha ne pa me ntanka. Atabia no mo chamen. Me ta chono me ambrasia na osompa. Ne mami nyeska. Enti fa ta mo kaya no ko pa. Ya so bro wa ta na ni pa cho. Ene me dasia. Ema anyama degree ko yema. Nyame nsira mo no masempa. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre wa futusem. Osei. Efe atimoda. Okay. Efe no kabon. It's in program ba na wishomo. Yes, you dance. Michia omasamo anya brotia. Okay. Na wishomo. Ofuzo mitie mo kesi ache. Ofutu ache. Ma ko le to dia na mo akoma pa na akoma pa me. Ndo rutie no so no. Efro mi se akola na obeka no kra na. Ni ya. Itime futu obisu pa na mi shira mo be na ko so mo yofutu a chance. Na tian fa mo yebra. Na mi shira mo. Bye bye. No, okay. Hello. Yeah. Hello. Hello. Baby afrefre wudi. Yeah, your friend is Sankwan, me free KY. Frosai. Sankwan. I show. Free KY. Okay. You there can one. Yankupa on the country of Mosha. Now, bless you, and bless you, not just say, boo, piano. I have boon, bless you, and Nantia. And into my mission from Adamas, okay. Sankwan will KY. Next month, KY cry or hoba. Say Abrampa, ni papa at of from na 7th of next month. And ye be ye will KY. Tiakwa will hoko KY no. Yakwa mekwa ko Sankwan. Sankwan the casa na better. Eduru bia kroketo am na sabre ya na mo camera o.
Oko kan wo bia obesi bamo kroketuam emre bi mrate ne kasem bi tano dumase na wose na SDF ya asode anwumere na asode no omo ye no anwumere no na omo bietu mu se obi a wo Asem bisa bia no otimi kokobisa na abrante bi no wadi ne nsa anwumere no na okoso microphone mu a oso mo musahio o the sekete Nigeria dem sekete Nigeria dem wo bi agbebusa asem manya kama je hia we betumi de wakonkwa je mu no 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 wadi ne nsa wonfo obia ho anti efiri ho no mo bra so mo ye crusade bia o mu mie floor no ma obia mebusa de obusa na yase wo mo je microphone ko na edin o so obi kra obi so na nasma wo kan obi so ekobisa se so from patchos aso abofo yere so on say aso abofo on taban enti on taban dia na wa yesa no ma no so dininsa wa dinsa ma wo hu de won 5:30 ko sesi no ko dai obi ka no be hawo aso abofo enti yere so for okay hello udi baby afrefre Oforisuo Metriao and then make a share once a month can sabi what wana unyalima na ubi abi adwuma ma say yes na sabi ko na do sisi na kuma kire o de o no si na kire media me ko bunye u si o tina bo sa fra adwuma be fro nza na betina fi na afi de o de beto so kra no ebi atome ndina mezo me ka se wa sama o kano no ko pa na mi sha nti aka se nkomo Oforisuo ne na bejafo na mi sha be okay hello good evening maje Sompa Nipa udin baby afrefri wa futusem from na ko se ka ja na okay meet you pa me chu mi da ma se na mo futu no de dia mi chesu pa no okay I'm sure. Hello. Udin baby afrefre wa futusem. The first new ablem. Hello. Yeti opa udin wa futusem. First new ablem. Yeti o. It's better near my first time. No okay. Omba bubo omudi. Ojina so. Hello. Ama yeti o unu nwa se ne bubo omudi a register no. Hello. Yeah, Meto kapa yeti o. Yo. I turn better to know how we now black here. A blow. Yeti o. Hello, so we're going to answer. Hello. Udin baby afrefre. The bache friend might kase free agogo. Wa futusem. Me bache we de kan ya bi shiram. Na me kai say de me ko tu mu foforo. Na no wa hombrase pa na edru me bia me hunra jumare na me susu say ma wie bibia anti ahantan aba me mu. Ena me ya adana me pa na me ko me pa me ko. Afei menya adwuma ne nko biem besansa machi kodru me ma sanchen so o so onye me biem afei na ho se me fam pa se mpanifo se kuntunkuno ho ehwan ya san kwanachi dia ne hwan ya fidie ya yesumi kuntun o se dia yi kuntun se mo fa ne se me se mo vancheme kuntunkunu ya fa kuntunkunu no a tiwe dia mo fanta me se ma hu adene bo kuntunu hwan ya ne kiri na ekro no mo wu ne takra ba fom inti meje ho anam se da bi ma me nsa makina den ko pa me master achew
ana me san machina mkopa na chawa na fede otia sema okay ya obrase de obra nwasi anyamia ni nokure ni eya pa eboa okay mo bi amfa ntuni tiri mesrewa eye kuntunu hwan a ni nchiria na ekro no mawu an takraba fom no esesa so saa kuntunkuni de yifura tumu no azemu okay ahani adu ofre no nyina besie doto no na tufo esa no ana ye hu adurofo ye ho adwene na ye de ko ekoyenim dabia ya na meka na fidie we so se obia ni ho a wapa afutuo ene atenatene ho katakra ka ho brase asem no na ya de bia se wo de trawiase a eboa pa ahombrase ahombrase de nana ye kan no se o ka se bi se yesu bia bati ene ye hunu dwom na wan bre wo ho ase nipa no be ma wo so na be obi wo ho no mo a me pa cho keke no agu aware o me pa cho me daase wo sa kasa we mienu ka na wo de bobra no a ebeboa na me ka se bi se nana enipa onima chopa sebi nipa onima chopa edru ba bi a sebi na adwen wo fom ene nipa opa chopi so na adwen wo fom because obi a onima chopa no na ahantan ni dwenti na sebi enema bi nko yie ene obi wono so ada bia mepa cho wo se nipa no so enema nko yie ma nti ahobrase de nana Kristo ba wiase so obre ne ho ase ene mo bu nuku no na we dey also man say sa de ni biem be ban sa we na de also be ban sa we na de na je so bo no be bo bi o le bo no ma wo mo no ba no ma wo mo no na first na obre ne ho ase no na ne ho ode ne Yesu anfa oba ada ntina ne ho nsuo gina ne ho so o hwehwe mo so mo so dem wo no okay no mu digwa wo ne papa fie ho blanche o wo ye ya no ya mu bro no o keka ne ma bom ya go Yesu ahwe ni so ntimi so ni mu wo ye be ma ko so Yesu mu e me si Yesu ba wiase wo fa oba ada he ti sa brand wo de ahobrase ne ba yo wo de ahobrase ne ba he na ye pe ni suban no a the second coming no ye be hu se de ni su ni ba ni o so man so ogwa ma bi mu o aba obeba no se awenade adia pogwabna kwamna ahobrase no na wo futu nim ene kwasem na be pie me so ma haso so nti ewiase no se de ahobrase na nte ebeboa pa ubetim ni beifo ato nse didi wo ahobrase a ubetim ni tumi ato nse didi obro ho ase a ho hye da nye obro ho ase ho hye da nye obro ho ase wo hye nipa bori nipa wo hye na bebre ho ase wo be chia no so oba so a onku ewura fi se Elizabeth no okohye won ni David abrana David kokum ni kunu ahobrase nti ema ni kunu etumi tenase abra David anye dey enku no eti ahobrase boa ama niema nyina wie peye eti obi bia wo kwan fa so ebre ne ho ase obi bia wo kwan so be bre ne ho ase bra ho ase emfa so be ba wo so wo ye driver ni mate ni fitani wo ye media ni wo ye sofo wo ye sojani wo ye police ni wo ye ohene wo ye president wo ye secretary wo ye everybody in this land you need our tranquil okay hey asem aba na asem aba nyina ne se asanteman entaidi baby ya kokokro no wodofo Sompa Asem Mpe Nipa no ena ye pese ye ma omanfo hu die yetumi ayo ene baby ya ko atumi koduro sebe mpraduasa Sompa Asem Mpe Nipa no asisam apo menteme ho ase sebe mpraduasa sayade na dawso ena adane nkonua adiama wa Sompa Asem Mpe Nipa e wo se ye boa wo na ye yifiri wo so eno ena Sompa Asem Mpe Nipa yan ye homa kese pa eno no ye hwe se
ewiase obia ho betumi ahenha no enkanka santimam ha ne obia tumi akoni nnwuma so yen ye yo tententu sa na ye peno na ye katra yatiefo nyina se na afidie we so anwanwansam ebesi na anwanwansam a esie no enye nanko na bia sie o enye nanko na anwanwansam asi wa afidie we so enye nanko na wobi atumi abanya no fa ahodie wa afidie we so eno to obi a wode na mane ne kodada bebre ye bia no ye hwese ye betumi apɛ asɛm no pomasi bre na ye di yie atu yie na obi a ho san no yen ye botai kase pa no na eduru babie no enwoma bi ye nchiri wa hyew kakra e wa santimamu ha adanti na meka sa edadwoada papa bia yen no da na ye nama fidikasia wei so na ya tenene ye nam ya fidikasia wei so wiase afana nyina na ye bedi adanse yese abrantie bia ye fra ne moro de na kosam beda Sompa Asem Mpe Nipa no yenye ne ko ne fie ko frɛ no wono na de na kosam beda yese esuma duru no na nani so afira ni nyina akoba asai empanifo tena se Sompa Asem Mpe Nipa se papa moro kasati ano no ehefa ne yakwa akohwehwe no na hefa so ne behu no se bia se de ne de ma de ne de sefa ta no dia amamra ne amaniem e wo se ye de anidie ane obuo ade mapani saa ne culture no te wo Ghana anu tie kokoba sa brantie moro kasati a papa no suamefo ne nyina abadi adanse fa ko anu oye adwuma oye drobani babia ne station wo station master ne adroba fo bia ne abadi adanse se moro ne suma duru no enu ti omanfo ntie ne ye anwumre se sabrantie moro na ni timite na otumi gi adwuma ewiase nyina na omani agye efrise nwan no omoyira ye no edwa ba ko a woyira ye no na kropo twedi ampa se ya dom na nani abre so odwa ewura kopa ni dwa ba ko ayira no efrise na dodo no na abeduru ebuonim eno ti se moro wanhu ade a emfaso bai na Sompa Asem Mpe Nipa benya Oforisuo eno ti ekoko wie se abra moro betna fidie we so no ye recording bibia ana ne kasa bia wo kana fidie we so nyina no ya chiri bia gumpa wa so anu ti abrantie moro ba ye no na esuma duru no a ono kura no odi ya dance anu ti na nwumre ya pase ya kachira wiase afa na nyina se abra ye bomu dia chopa ede ma papa no ebesi ne papa no kura obi ani wa wahu nanim da agese ne nko a adwo da me kachira wiase afa na nyina se pana members me fa moro asam to kakra na me pesu obi atiase se ewiase aduro buaduro empaye so bua mpaye enunti se obi asom na obi so epeso de kwa wiye pa yen yinsi kwai ade be na sisa jira jamasi a ama atwene ana no ya asem sebe abrantie moro ufia ne maame ewufia ne busuafo enso ewufia na dia si akire no ano dene
anoden papa eno ti sabrantie morofia yenko computer so adwadie 7 praduasa yenhwe na yenko enkodi dwa kakra medical ka kire mo se aboantatia wona mabaso ene twasuo eno ti adwuma ku bia da woroma ena Sompa Asem Mpe Nipa empepia nwumere bia no mo hie o Sompa TV Sompa 93.1 Joe Apa Electricals wo frewo Joe Apa Electricals say dwa akase na hye ewo Kumasi Kropom ha efi ana hye ewo Kumasi Kropom ha na fire service for ka ya nwem no mu kodum no omafo nyina bedi adanse se eso ate ni nyina ne se signal cable na sabiri abedi akaginemu ewa santimem ha anu ti Joe Apa Electricals me frɛ no dia santiman agina tumu anase abaduma shante abadum Kumasi Joe Apa Electricals na signal cable omode eba adwaso no eye Ghana wire efrisi ehwe Ghana wada no ene ye de signal cable Ghana ha wire miensa pe ne di ntintiman ewa ha odofo de metumi akanfo an se yenko ne koto signal cable ebedi wakaginemu pa eduru ba bia wotumi se fie no otimu a na ehɔ no ayesa de bibi hye no wanhwe ye dako be ka fire efrisi cement to ya enchansi to ya enua so to ya obose ufie no ahye se won pa ho asam de a yakɔ Joe Apa Electricals yakoto signal cable ebebo wiye papa na me ka tro biem se ha cement buy na so na se cement bia beba badwa so no ebo adwuma papa bi betumi ayiniti na so signal cable buy ye no power wa mantem so sen di kanfo wonderful signal cable no Ghana Standard Board agiatum Energy Commission agiatum electrician fo nyina agiatum efie wurafo mo na moboka omunyintum wate ebeboa mu ye pa say yakopa signal cable ato ewo Joe Apa Electricals so a ebo no wose se otifrofo so Aboagye we beba from sa na electrician fo so no wo wantete so bia wokoto a wote so na wode mamo eno efeye papa sa na woto so a ba bia wode kobia no doso puom otumi edi kojawo ekopa wo ya signal cable na mekanfo na mediama ho Japan House ene MTN abrosano ne di hwani mu asisi tase rwande nyame ubohu Joe Apa Electricals 0246 905898 0246 905898 and 0543934550 0543934550 yanko Joe Apa Electricals akache ne yanko pe wo ya papa wo ya no e signal cable e ma wo yire mfi mizo drink abadwaso sa na 5G meza enso abadwaso na dabia mekati o se shape wa de snap baye no eno na de bible baye eno ti shape wa de mizo baye no ene 5G meza nyina ne ban to mo ye ntafo ye nwiafo odofo ayiyo no ne aponto ene abadi to ni nyina ba bia nipa boade mo hey awurade nyankopon se mizo ne 5G meza no se di iceberg no kibu no gu ho pa no a agege akoma no se abra wia ebowo manzi fo ntie ni ha no ntie ni ye pa efrisa galamse fo agye atuma mom tiri ko adwuma 5G meza no ema ahoden eba prim dade no boso abeti ye oye 5G meza maame edwaso a wo kono wanante awia so ache 5G meza utra office echepia usisi ya na yo ya 5G meza eno tie pebia topadia ani mizo no ne de adwuma manager Daniel 21st clinic owahwan overseas ubenya biato Beacon supermarket sister sewa abawa post office anomanje eho enwo mama Esther wo Outcome Royal Ventures Baptist University abuakwa ubenya biato sana PNC Ventures anomanje taxi station one charity hospital junction no di hwani mu ye Konasachi enterprise ewa safo abinchi one VIP car park ne di hwani mu pe Yanfred Asachi Enterprise wa humatrufo weso 0246270221 0246270221 and 0558106348 0558106348 yanko na Asachi wo yebenya biato kwaku ochiri company limited e okofodua Eastern Region PM antem na meka kirewe na kwaku ochiri company limited say ekamizo ene 5G mezanko ade a foni kire na kache wo obenya bia mawo ye frɛ kwaku ochiri wo no amma wo so 0243329414 ne yanko pebi to e wo PM antem KF Kinju Enterprise e wo no mu te ya so ame opamango abrosanim ena wodi ne djuma yenko pe mizo ene 5G ni bi ebedi akaginemu pa na mizo no
Trawan Media Company Limited, Sompa TV, Sompa FM, Yane Kofa Bay, Asoba, Ubenya Biato, Yako Computer Soja Diaba, Diakam, Yadbebrosia. Odofo upe baby a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre nso chinchini a omunya yare sa enne de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a e de obeko omu ofidie nwa so e be check ni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetumi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke any esichire yare any pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244 017556 eni gise me say omo ye free health screening okwa o be check repedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahontofie 21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womu ji international awards ahodo womu ji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a ji 21st clinic nkwa womu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho fra 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Wato dom ama afei na wo hwehwe do oh medofo pa ntawantawa bi wo wo ne odofo ntemu ana oh odo somimo oh jai sonim se medofa Jumedie iba wakwemo yawada na jubia efri nundu dikosi dumienu ewo Sompa 93.1 FM kaise eye odo somimo Okay, yama hwafo ni atiefo nyina kwa babiem eba dia santeman agiatum Sompa Asem Mpe Nipa ye odia na odia sem anya asam keto akra wofusa wa wosiadaka wonkan kokotema mini wosiabetie esijaso hey sikofans wasi sikofans ideas ene asem besia santemem ene asem ebesia santimem enya asam keto akra abrantie moru ewufia sedem di kaka ne maame ewa na busuafo mema kesefo mienu ahwo nkrum ntade fe omu wa ha enya asam keto akra ena no juada wobi a wotie adwumadie we nyina papa no a moru kaseti ano ema wode tabono to na nni so na wo hu ade wode ba ha no oto nanum tuo na samba kwa wakan ya me pese tiefo hye ne so mesasi so biem wafidie wi so wo busa ase konfo anoche konfo pon no wa santimam yeso de sika bi si ho na me no kasa da so si ho ya papa ne busa me se hwan na di si ho mi ya no se konfo anoche o se sika no obi atumi atu ana enam se da so si ho sabre ya yesi da si so amafo ko nsrawe ho na sam o sabu se biem se sika na esi ho no hwan na betumi atuo mi yi na no se konfo anoche no a o se salam alaikum eno koye eno ya sebe molo memo akwaba bacho Yesu makasa ne nyeden baso ya ja papa bibi aboko de bacho yankopo adam Every da wo ba ha
ye jo feso kama enne nyina no yenua ketwa enne na ye bebu sabi anwumire yi Bacho men. ye busabi anwumire yi onantese Bacho anwumire men nante abako. Fise esia mede ebetu damoso no. Nante abako. Bensisa ne enyamba mabrabo ma betima sa atoa madwuma ne so. Ensesa mai Mpacho lebe. Ebesi na unhu ade. Mpacho me hu na ade be hu na me hu no enye ne papa. Na sabre metumi ese supreme. Se de wo hu abeduri. Why na ma hu ye? Mpacho papa ra. Papa no na ma hu ye. Mpacho ai. Papa no na ma hu ye. Mpacho ai. Papa no na ma hu ye. Mpacho ai. Papa bay. De ofra mani no. Wono na ma hu ade. Mpacho ai. Wonam de so na ma hu ye. Akwankyere so. Akwankyere na hefo na de ma wo. Sompafo. Sompafo na de akwankyere ma wo. Papa na de maame. Sompafo na omoya ma me disu. Ene ye be ma kwan mo akasa kakra. Mpacho. Free se wo ba ha no na wani no na hu ade. Mpacho office me ba ha mani ni na hu ade. Na akata kura. Mpacho na akata. Etia na papa na akwankyere so na hu ade. Mpacho papa no akwankyere ben eno ode ma ye de ma wo a enam so ma wani teye so obekai bia kwa tu anu mutuo ai ba kwa meka ye nsuo no ye re horom ho wa ha no ena de papa Friday me ba ha no ye no wa bonte no so ni mi no na maka na de ye no inside na akwankyere fo ba kubi akwankyere bi ba wode de na kata wani ode aura white ntuma fita mpacha ntuma fita mpacha akwankyere bi a mepese odi hu adanse ya kire wiase amansan nyina no ye nya asofo Sompa Asem Mpe Nipa ye nya asofo ye nya adunsifo ye nya malamfo anakwankyere mu a ene a chopa yi a ene ahobrasie yi a me pacho yi a moro so obeka ya daya wada no abra ye de enrafita no ta wani no udura ni mo Asem be na akan amsimi hu ade branimu mpacha branimu kasagu microphone na so ye de na amsimi hu ade na so hu ade mpacha ya ade na so hu na amsimi hu cars na hu se car ni twam meseme ba ha soro me gina soro kura na ya na me hu hwe but we ni akwankyere we ni na ma hu cars na e wo fom no hu cars ni se twam mpacha free se wo ba ha no eduru baby no na woni bema wusu chief producer na utimi di na chi na wo hu no na wonante no mpacha na ye kankyere wiase afa na nyina se ye obi na befa wo se shedaka so wani afra na mpacha da be wana ade wakosem beda ye ya na me makosam bai ya base ma wiase afa na nyina ate se ye ya ye fidie ye mpamaboa aboa na ne behim eduru baby anam abonten o mo asem a mo kan die se enya no kure ye mfoje asem ha asem bia ye kan bia ye re ye nkobo obi apa enya hwe de ni benya free so at the end of the day se moro na niti a ye nye ka free ni ho oba ha obi ajuska mpacho da be akwankyere ye ya na etua akwankyere bia mpacho no kure akwankyere ye ya na etua ye de card ne ko ba bia ye ya na etua emire bia na ukokrom koya ekocha ade kro ne de ma bompa ye gusu na ye de mpacho na akwankyere na ya akwankyere mpacho ye de kokrom koma obi mpacho no okay me no na odifo ene ko ye mpacho ewiase afa na nyina ba sa di madanse abiem se wo mo a wo di moro asem na chie no abrante na nani ba ko na mo akohyem sada no na me kai no she t-shirt red ayer se wine ade chie no she jalu ni wukuada ene papa na chokese ne yawada ena papa no se efiada matie mo asem nyina
wiase nyina bedi adanse yese muru ani no na adane ye nye fansen ko ba bia ye nyiska ha dia enna mu eba no asefem na abreho na so bibia nya awurade dwonana muru mame wa ye man kasa kakransa na de tuatua to no muru na yi ano kama mame memo akwaba yen kasa den wate ja ye frɛ wo sei maladi imma ladi imma ladi te he miti kotoko okay oba pa ni moru bachai moru no otimi kwa adwuma kama bachai na de si ye no wobetumi akamu asem kakra nani no eduru baabi no a mo ka kire sompafo no nani no na ate pa na osese de no kurampo nani nante menese dana mode mo asem no ba ha no moru na nani ne hu ade ne wa hu ade kura baako eduru baabi no hu ade no firi he Sompa aha no hu ade firi ye nya asofo minigie wa ha ye nya mozramifo aha no wa hu ade ye nwusede o aha no wa hu ade ya akwankyere ti ye de ma no wa hu so oba no nani ate hu pa a hu ade ma hu pa na so amefo no so sesey omse moru na nani no ne hu ade obi ade adasi ama ya adroba fo no so kan sey omse omo ya ade pa okay eti mame sesia no uwo gidie se nyame tumi ankasa wo ho meme wo gidie pa uwo gidie so se gidie pa bla sabe praduasa me wo gidie pa se nyame betima yaba me sabe praduasa wo gidie tumi bi so wo ho a wo kasa tia no betumi de atea wo ampa me wo gidie pa eti wo ba ya na de asem na aka kire ye ansa na ye hwe muru pacho masam ni na se me sere papa no minim de mbeye ta aba on fa ni fom so cha no na buo am kakra mi blatifie ka bo no ma bresa no hote ho na wo so sa be fra kan be ye den minim de mbeye wo hu mi bobo ni bra ya de ofie ka bo no o ha okay ohun mi bobo na chese wan kasa dana odo ba no bande na onhu hwe dabi okay moro adana wo ba no na ohun bibi bacho na me hunu bibia madam fukura wa madam funa ode me nam no de nam akire eba nyina ne se yen medika kan yanya asofo nemom papa no a wo kasa tia no esan say wo wani wa bebrenti no wo frɛ ye say wakopiem e wa sofie bi eyampa no kore okɔ fa he pacho me ko me spiritual father prophet 1 asore dan ho prophet 1 pambo o spiritual father no pacho me wa hina na ho na me ko asore okay enti wukɔ edie na si ho pacho me dasi father on say Friday na eba ha ana papa no ye akonkyere ne mame o ka kyere de wode ade na kyere matini se o wie ade kyi a obi be ba blame kodu okay so be kaya me kai pa ade kyi kodu no bai pacho kodu no bai te sa very night no kura na me boa mo ho se de esi ko no aha mete no fara o m se ye wabusua na ye wabusua asam na meka no ye wabusua just pa say mu se yete ha no bet on condition me wo me so me ya brantie a me siso a me bobra obi ani me time timi ntena ho sa ama bibi nkoto ma abra me ntimi hu before me da ho ina no de na papa ne ya me da team no na me bo me papa din apambo din sa se obi anfa me ko so obe kai kura me be kan sam no wa kura na obi me ma me so yi anu bi na mayi mani
asam ne si no kora medical call na FM stage hall esi Saturday na di chi Sunday madam for Tabita ena me huna na pa na me so on fa me call Prophet One radio station hall no na me papa no me se me call ha e bia na ma betima ere asama me nte dena me call ho no me call ho for Mpaibo medical call ho Tuesday for counseling me ba ha nyina be ya kwankyere na me call ho Tuesday for counseling ana o hu me a o friend ma na me ka de ewo ma kyere no in fact papa no so adechi a daytime say me hu na de adechi kura na bebia me hu ni sum bibia me hu no bia me hu ni sum just pass say madam for e man friend say on fa me call bebia on fa me call te me ana me ye nante an kakra na me se da be ese me call me papa ho te me call me papa ho kura na me ne de o call no kura na me se me call ho no kura me hu no hwe bio wase ampa na me se me call ho kura na me hu no hwe bio ana oba na tweme sa call pam wo ho no to call e ho na wase no me kira sam na me kira sam na wase da be papa na mandi na tema nya de amani be fra asam we wonjindi manka no kura ono kura on fa ncheme ana me sa kan de ewo ma kire na se ha afi na me kan no kura bet papa no wontimi ntimani no obeya mama hu ade na won kyerɛ sɛ obenya papa no number afrɛ na apacho bi wo na ono apa na cho na obetiba timani na ɔte aninu ma me se sa very day na me ba fie na ofrɛ me na me sa o say o spiritual father say papa no ontumi ntiwani on ka sɛ wontimi ntimani o say papa na nka betima ya ade no papa no kora wa o say wa odi agro sɛ obesame yare na wo me a papa no kora won fa nkyɛwo nte sɛ o sra papa no to na spiritual father kan mpa chwan sana o kan ana what timani no to what timani na me hunu white no kama ana ade chia na o say me wo fie kura me na me tie radio na me te say papa na ba o frɛ me say papa na ba afrɛ wo say ne buofu say o huma sorry dan opamo na me kɔ hɔ na me kɔ hɔ dada ana me muni da hɔ ni na me boni din sa bet me nya obi a wo de mbɛkɔ eti sesia no medical ka kyerɛ wiase nyinaa sɛ aduro buaduro paibo one paibo eti sesia no wani no ate abetumi atumi akotwika ono no ante wote ne seria obete amama hu na de kakra seria normal bet wonte ani ni sɛ ohu papa no ebia ohu papa no contact papa no obedi ordinary disedi be to na nima pa na cho ansana papa ya papa be ma no kwan a na wote saa na okan eti wo ba ha no akwankyere yeye ni nyina no wani no esai katai mpacho de na me ye a wo se ade chia eri kodu baba ma obi be di kodu baba me no saa very day na me soro kura na me hunu hwe na oba no kura se me boa na wani no asan aka na saa moa aka ketekete bi aka white no nto hu na de kura hu ne papa na oba no se me boa enti wokɔ Prophet One ho no ɔbɔ mpaye no ɛna wani ne saa ate mpa twan ba wo se okuara nanka obenya papa ne number nanka wo tene nwan ya ma me se obetira papa na papa no de ni dia ma na nanka wo ye ho adwuma ba won ye ho adwuma se wo tene nwan ya ma me wo ba ha no ye ni anim papa no mpa cho de be papa de ni ehu papa no fonko la pa cho a ye pa achew mpa cho an so pa se pe ni papa achew bebrebe ye pa wiase nyina achew bebrebe fada enti ye pa achew na papa no fi ye ono a on fi mu kura eti sesia no udi si se papa na kwankyere no ye ma wo ni nyina no wani no sa efirai mpa cho papa na kwankyere na ye nyina no en frai se de me hu na de bet me sora na pa na anina sesama me na anina etum o sora na pa hu no wiase se de ade asano daytime kwana me hu na de a correct be o sora na pa bia na me hu na de na etum okay enti efiri dana wo ba ha no so amefo nyina di adanse yesa na wani enhu ade no ye ba ho a na udi chief producer echi no sabre no nyina no no akọ Prophet One ho mpa cho da be saa dam de na hu ade na me hu na ade pa wo kan se yawada awia kwankyera papa no de ma ya odi fo pokwa bana ye no ubie wani ka kyerɛ sɛ atade ehye no yellow okay mpa cho an okay so okay atade yellow mpa cho an sɛ na wani no na hu ade a
ka wobetumi akasa atade na ye yellow mpacho father na me say papa ne ye na ehunu ade me kire me kura me kire me spiritual father me say oye yin konchire na wayi na me ye hu sisan ya bia because me so metifie me ye hu sisan ya bia wo my life say bia ani na sisan ma me so ro kura me so da bi tro da bia na me hu na ade clear me to da bia ani ne kura hu ade o be ka say yes na etu mama me no hu na me hu no from beginning na no sa na it happen up to now papa minti min twa ntro eti papa no time akasa tia no ode enasai ena ema wani no kulusu ye mpacho ode bosome mpacho eti se obi de bosome asaya de na se kwa bi so kura wode bosome mienu ema ne babak ya ekwa bi so kura se ko nche sa o yemma ni pantias ye se yade eba prim ne kono ye kakra eti sesia no mebusaw question we mu dupa a technical question tiese me busaw say yema wi asensa antiasie biem say ye challenge nyankopon tumi sa ne ye challenge seven produce atumi ekura ye papa no ye pasumdue eno ti mebusa moro say sesia yi no wani no baby a abie aduro no eye papa no na ye anase prophet one na ye ma fara bacho e papa na ye papa no na ye ono ana ese me ono aso na ye ujitum se papa no na ye bacho amajitum se papa na ye ono ana ese me okay eti sesia no ujitum fara bacho mejitum se prophet one betumi ama wani na te ana papa na be mu wani ate papa jidie na nkasa na onyame yankopon ho menese wo bia nim se nyame wo ho Muslim for Bob Empire say Allah is God sir nananu mom kura bodua e de kire soro obi anim se nyankopon tumi no e very supreme sir na me busa wo se tiesie no wan kasa no wo gidi se wayare sa no e betumi afiri papa no ho anase prophet one mpacho betumi afiri papa no ho papa no betumi asa awade mpacho betumi asa awade no ke yenko danke ba complex mra CCA ai na yento adwumadie ni so di frechire banye be ma wiase afa na nyina ate di frechire banyina e yakato se yo tententu ye ni di obi atem ye adwuma se de se ne fata nemmom umu anot pa ne tia panemu bi dia obetumi atia se de otia moru no ye ni di obi atem dank memo akwaba ye nua o panipa ne pomte sei yeho adome ho ye pa ama me ne wan say ye yade o no kre pa nipa benya wa na ye yade me adia me suo no wiase pa ye yade no kre sabre no dank amanfo bom abaso papa say doctor wonte dia me de metumi aka kiro if so omo a omo ba ha ye kire wo mo no omo do so yi papa empepie no ya na metabuza say dank yankasa kura mo suma sem ifri say mo nyoma moye no enwanwa mo suma sem ankasa ne say de di kan kura ne say ye gidi say nyankopon bo nipa say ye nipadua no no abetimi asa no ho yare aha nti ye nipadua nyankopon bo hwa wama yen cells wama your immune system wama ye nema bebre woni nipadua no wo say nipadua no atimi sa no ho yare wo bawre kura wi a unim de be na bawre na sefu temi wi a na temi na sefu kase nipadua no ye adwuma kama de nipadua no hia ye edu papa e betima bo nipadua no ama na timi asa no ho yare eno na madan ko ba ya so ye wa na de ma woduru be bo nipadua no ama no asa no yare do na de ma no chemicals dim e duru a eye natural ayebo ama nipadua na timi asa no ho yare eno na ma ye different kra eno dank enfidia hodo if say se ye kan yaresa sese no ye kan yaresa e abefu no kra pa se woni nwura obede abefa akwa yade no wo dank wo mfidie ankasa na ye hwe mfidie nim de mfidie no sutumi ye boa me da se pa ye wo labo ya so ye ho a ye hwehwe wo janna wo dwonso wo mogemu ahwe yare ye wom yesa so afidie be efe no Metatron Hunter scanner se afidie ne do shim be 15 minutes na afidie na hwehwe organs tissues any glance ahodo wo ni pedua no nyina afidie no be hwe bibia se de bia sie na adwuma afidie no be ka ho asem de akyerew ansa na ewi asanso ama wo duru a wo benom aha na yesa so afidie nso a detoxification machine e be detox o system no atwefi no
wo toxins wo system nyina e be twetwe nyina na twetwe nyina awia isa so mfidie isa so e massage wo obu wo kwabo se ne ntinu mo sisi wo nya fidie obegina so be massage no asa fidie nyina bi wo ho na no ebe 3 days ago ablante bi bai wo hwe wo so mpa ya no bai ndie no ka ne se wo chini hospitals bebre na fidie na gu yo ndo hu bu ba bi ada kyese efidie a ebe ni pedue no modwuma de be bi obefe bi wo ho ni nyina na se ye de boa ma ho atimi ato enu nti obi a wonya stroke oba ho a ye hwe no eboa no ma ni timi nante obi onya sasabro a obubu ogu dem nyankopon adom tetimi hwe no ma ono so timi sore nante obi a wonya yare bia na nase apagya omi a na atom na onante kakra bia no brante bi oba me obe 3 weeks ago was onante a ontimi nante nduru mo reception ha ma ha onante na nakoma na otis no yewu enso na oba so onante free junction so sa wanfa plagia ane bae ebisa no so doc se akwa menante amente sama bre ndobo wa ya de kakra bia na wa bre na nakoma bon ten sa ne mani nyina ubedu danke ba compressor nyankopon adom ti na wie ya eno no ye be hwa ma ho ato doctor abrantie bi ba na sede na osi ebre wo dwunso mu no na mso de je se danke o prostate doctor abrantie no so ebe nansa no ntumi nwonso obeduru ho na kosi sai wo dwunso e wo ho ampa sa na wo kofie de tie ne se wo se ye ka prostate a mema de unyanya 40 years e ko so check o prostate yo niema miense etimi ka prostate no cancer ana your prostatitis and your BBFN BPH which is benign prostatic hyperplasia no na de ba ko ye ne se prostate ne kan wa obu oda na jo betima dwonso saa na de achi obi so wa dwonso de na jeso chima sa na dwonso na ba Oforisuo si esusa no wo ba dwonso a wo ye be ma utimi yudua no apagya na dwonso ne kosa na tosen na so me ye be ma ese de wo ye no bepo no na so wunyini a wanhwe kwa na ebegu trouser mu de ntia tesa se prostate no ye urethra na nam prostate no ntia mia no se prostate ye kase mia no to dwonso na eba ntimi mba eba se bi mo hobo so mo dwonso moja obu okra bo safi odwonso a na dwonso na ni ayeko eno ye screen so abehu ade a prostate tie se prostate be da ne cancer obe fili se wa ya ase yo ya nipa bebre wo mo se menase atitriti nye ni nyina na ye se bia wo benya stroke ana yare bi prostate yo na edane cancer betuma ma onan so atitriti prostate betuma ma wa ye mre wo mpem wo ye bema wo no yiri hie ma wo hom bema bi wo ne yiri hie no hom makora obi so wo ne yiri hie ma sisi ana no ho aba prostate betuma koso sa problem no e betuma ma moja aba odwunso mu ana se e betuma ma dwunso do no wa nka ho na wo ya se wo eno ye mema se na prostate yo mu prostate ma mema bi no ho no ma wo se toda obi wo no se me kodwunso ana me hu nsuo pikan efre be mem na aba obebre on ma onye nse nsuo fini be memu ba okojara na ya na nsuo fini be memu ba bebe na adwene o mo se eye gonorrhea na so etomni bia prostate ni chi nsuo bi efe no prostatic fluid se be me bi wo no oba kra hia ya che obo se okojara na nsuo fini be menu ba bi wo anya yare prostate na esan se waye we nti eye osa etire nyina ne se be ma wodi 40 years e ko bia bradank na be check ni pedie ne hwade etomne bia bo se basa na ma o brada no so na ma brada no obenya cystitis na de wo ho aba e ma so timinya problem o mudwunso mu saa enti ne program mi de e kan se enye mema nko a no munya problem o mudwunso yemu e ma timinya obi a wo hwe program bia no hwe odwunso kala kora timi kire so yare obo ojonso o se gunso na ni yellow gunso na ni yellow ni na gben so yare gunso bia naturally o se ni yellow anti gunso bia screen so o se gunso bia ni yellow normal wonum nsuo pia na gunso na ni aba be light na eya se de ni nsuo no kra ya ase no obi onum nsuo bebre na yesa so gunso ni be amber na sa yellow na broso do to da na dehydration wonta anum nsuo na de sa o na ba eto dan so a na ye problem bi aba ogunso twa no mu ana de wo ho aba so gunso no form wani ehuro wani a ebetuma indicate say wo kidney problem to da se bema ogunso wo se ni twa ehuro ogunso na ni twa ehuro na wa hwe anko hospital anko check ya ebetum de wo ho aba gunso na ni be kokko so to da aduane a wodi yetimi de ba ebu so na efu kidney enti ye hwe gunso twa na ekọ akiri ye prostate betuma be nya problem kwa fa so dwonso a ema ebetuma ma problem aba dwonso ne kala betuma kire yare ayewo afi wo dwonso so a ebia dwonso ne meyi eba kakran ento so kire say problem wo ho ni nyina so unsa problem na wo de badanka ba compressor ye be hwa ye ho bintina blantie de ba ya ye hwe no ema no hutimi to no sa doctor wo ka dwonso ne dwonso kala yi doctor we so ye de he no wo hwe dwonso na wo honum na
wobon say but the osro pa na cloudy je kasa Johnson ni cloudy e kese wonya urinary tract infection ni yekusu a wo hwa Johnson mu a unhu ni yie eni ayekusu so Johnson ni yekokon so a ebetima ba se ebien ba ko nya blood and kidney problem bi ana tumor bi se cancerous tumor bi eba na Johnson twa anu mu eno so ye problem obu so na Johnson ni aye orange se Johnson ni aye orange ti se de osro we a de chase ni pa onum nsuo yie to onum nsuo na Johnson be sesa aye kama se Johnson ni be brown ti se de wo mfimfi wo na de no so cha ne se ni pa Johnson ni aye brown either say oyenya kidney problem inti moja na wo Johnson mu ama Johnson ni aye brown ana oyenya liver problem aha ana bi aduane bi odi ye anya nsusuaso na Johnson mu no so ka ho afi obi wo se ne de na dark yellow so obi de dark yellow a kese we severe dehydration one day nsuo no onom kra bia no ponom nsuo kakra onom nsuo akosi anajo eno so betima kire sa na se bia eduro bia onom ana ne color aba ayinani sa no Joshua eniye green so betimi akire se bia onipa kro no tawewe haban bi ni niam bia ne color ne sesa enye yare enye yare na Joshua eniye blue so no eno betima ba se bia nuro bia nipa kro no nom ana nya nsusuaso na Johnson so no eni se Johnson ne hu sa Johnson ni asesa e wo se hu se de Johnson ni sitie ene se ne a ne ekire ene be bo ye mieu anamo wo se yetu sa Johnson ni ye cloudy ana sa Johnson ni atwa huro ana Johnson ni aye brown ana Johnson ni aye koa Mr. Oso be check up na hwa de kro etoda ebetima ye se aduane a odi betoda so na ye kidney problem wo je na ebedum rabnu kidney ni besei antan pe bebre won ma why is ni kidney asei ana kidney no so epese de bia enum nsuo ma ye ni pedua no enti anye ye ko so tumi num nsuo be 2.5 liters a day obi won ma onum nsuo kro enti basa na Johnson na kala na sesa esesa sa kakra na affect ni kidney no ebedum rabnu na ni kidney na sai kra enti e ka kire obi bia se wo wonya Johnson mu yare to anamona fo ni kire dank eba complex wo ya Johnson na wa asia pa o minifa so na ene se eye fomi kese wo Johnson se ehuro eweni ehuro Johnson bi ehuro wo ani no sign na kese wo yenya kidney problem na doctor anamona bra ne hwema de wo ka se ye fomi se ye se be ma de so Johnson twa ehuro na kese entesa de kan sa keke duwo na eba enti atwa ehuro na se wo wa kasa no de wo kwa no to anamon ntina ma bebrenya kidney problem a omuhunu eno na kese ne kasa bi kunipo yase be ma de Johnson amani twa ehuro na kese Johnson fa akono no twa ehuro na ekokoba ne sa doctor na kese se ye betumi hu yade haye pa no a ye betumi hu afri Johnson mo o betumi hu afri Johnson into ko hospital a your test how do be o me Johnson to be fe no urinary analysis routine test sa routine test no wo bo so me bi fe no macro on me bi fe no competent beto Johnson na Johnson na maye ne color na appearance ne bibia wo Johnson bia ma wo hu indi the oil test no we are very intelligent no quote mu se niam say na o de Johnson she microscope mu a obetimi ehunu ampa so de be she microscope na sa niam ne wo mu enu nti wo Johnson hu se de Johnson city a wo study ni ye ma otimu nu se obu okọ be Johnson na Johnson ne nkasent wo Johnson mu enu kwati ma hu se de Johnson isi bon de me yare na go tu anam Johnson bia won sent ho bobu wo Johnson a untimi ntina ho na kese bibi wo there's a problem wo nipa kwa no nipedua num Johnson ne betimi akere wo hu sa de na to anamona fabla dank eba complex ne mbo wontem ne solve problem okay doctor en fa man to dwa your telephone numbers no 0266 59 33 30 0266 59 33 30 afa 0244 01 75 56 0244 01 75 56 offer numbers ya won sabe okay doctor yakwati adroba ni nyina ne ahaban ni nyina ne se wo se sika kakra ebo ho sika se na se kura wansan watumi aba so ye ho sika kura obi ade fabra yen ye honom ne ntwa abo ana o me ntwa abo a so se ko fa sika we bransa ne ahwe sika kura obi ade ba dank eba complex bia no ye betimi ahwe kama eno ntia se ye be hwe obi ni bi san so woni skin te be hwe ma ho ato ndo dia ne se tu anamon ne bra ahwe yo ne be gya yare sa ye onuro odwa so eno screen so ye dank gastro care ana wo hoi for obi an yefun onya yefun yare osa eye obi a mesro ko pharmacy shop bia also pe dank gastro care be boa pa and so what dank pro care for waist pains
dank proke no so no ma ebebo pa ma osisi yare de ni nyina afiri ho enu to obi yare ha no waso ya ne dank eba ye adwa fiti juada kosi memenda adjuada kosi fiada no pa no wotwe kosi enwumre no num ye ho memenda anopa no wotwe kosi ewia no miensa ye ho eni gina se edu memenda ye ma discount ahodo ya so ye ho okay eni so opese wo ba ya so ye ho tena wo ba wo benya discount nso a ye de be ma abo ama yare no okay ya fe ma no atudwa biem na ye mfa ensode medasi your numbers no 0244 01 75 56 and 0266 59 33 30 offer numbers ya won sabe yanko dan kaba complex na yenkotu yade ase na ama me ne wan say yade nipa benya soso a na ye yade kuro ya anti dan kaba complex Dr. Penny na ye no atwetwe nkomo no tichina okohwa ebeboa wiye papa krede yako ade akoya nim na baby a ye keka nkoi de wiase nyina etie dwumadi efiri se Sompa Asem Mpe Nipa no medical kire Ghana ni wiase nyina se yen ye hwe sade beya enipa eho ebehen ha no eno ti baby a ye keka kono ano ede papa abrantie moru wona wo follow moru enkomo no dodo no na ebusa na dodo no aso na ebusa se moru apom den no sade be ya obehu ade no akosi sei dia Sompa Asem Mpe Nipa minim se moru yema na nina na esumaduru no han toso ma kwankyera na ye de ba TV so no afei akwankyere no ye ja TV no so de ba ena na akwankyere no ye no office ho sa na ye kire mama na koduro enti se na ye ma TV so a na no ntia se moro ni ye ja ne hwe debi enwumere wono adi adanse ya se akwankyere piko so emo beduru ho no wo hunu se ka etwam na ha no na ye nigisem watch ye bonche no manager obusa no wo se tuntum ani ye fita obi ne koka kire no atade ese no batim sinyina no wotumi kekan ye woni video nyina ho mere pesem no ye beyi nyina wa video so reseni nim de besie enti moro ye bebusa ubiem se wayar sem no enne wiase nyina trio wan ne betumi aboa mo ani no watumi akọ unwuma so akotwika no biem Papa cho na dase enim se de awase no ono ana betima sam yare de awase no ono ana betima asa yare okay no ana atuna num tuo no ti ni for pokwa bla me dase ye bechia ye telefone ahwefo se ene eye nibresem because sabin producer na minwe kasem bi aha ye ba adwuma ye ne wo fidie so nyina no meme ye so format asori na mum ye ba adwuma ye so no ye be sunwin oman ene sompa se de be ye benya katuapa nti problem bi ba ye hwe kwan ye be fa so ye betimi asolve case do me pa chaw ye tuo ni ye nya pesem nkomnya ane ye nkase ntia obi ekwan ye fa so enya bapa ne number no eye yen ya ho odene sorry mu fa ncheme enkoto dwe esun aye boye kobrani omra samoa no obunkoto dwe di fo mabunkoto dwe brotia ofo so be so fa kunyam bunkoto dwe ye chi producer gina kira ha esun enne ma papa ne tin huhumo mimi nyina huhumo ano ono akasa frɛ kwa ofa so frɛ ye no miminim ono ofo so na akasa sa bepim sa abre yi wo no so aba obi anim no ana min kasem we encha etiefo de hwefo nyina for so frɛ me yare a bat once but na yare sa eye kakrakra obi abidia dance say yare a bat once but ayare sa e banka kakrakra
enti akwanche ni status e ba no na akwanche ni wo makomako 6 ya 4 the total 4 for no enu na ma brante ka se D4 Paul wo sha tale yellow e wa pontimi who guys the very day night to Adechi Friday and what the call yes of war or no of war share make us much low baby a chichiro ayi odwano aboano e hwa ne sane no baifu a wato yade ha amen nipa wasase we so no sa baifu no ehu na utimi sane yade da agi se Kristo make us much low ye adia Kristo dwa ahantan e de je Kristo neka wotimi ja ahantan je do man ho so me brala se molo ni no apart from papa obetimate no wow me to me sofo me nko because baby man na mo no eyebufu no de ya tia boy no eti wow so obetimate ni na so open number no usu wo TV station na koko gina so ne go bunko to je ko pa cha na so man so mfra obi enye ye ne be table man number de ama wo obi ni number de be ma wo Yadia bia beni pasu biano at what by force fast immediately a beni pasu but na ya de sano ufo so che eni na papa ne ye ne sano eye futuro ene koso abofro we mi no ofo so be ma botom ska bra ya beni petrom ma sento de kwam no ofo so kureko no mra samu pa acha mo se bra ye ni sika adentro bi mutasa ye buoni pa ne esa so edi e botom ska ade ye ni yiri ni ma yetu no yenton kunsra pani e problem ton ka ono ya we prete ni kwase to kwani akwakoto mi so sa prete kwani mi nidi mu da ni ato ne de akwanchama no eni ni bai ya wadan san oba ona to na se edie bi so obi abegina ba bi didi obi atem akasi obi and me kesi obi no you can never touch anybody because yen ya kase ya friend ani o obi na friend ani ne ye pa che no se osofo eno ofo so munya akwankyere wei eno kwa na mu aye dene because sabi enim de ekeka enim ba bi ani ni wo meka che ofo so be masani no papa na ye to ogunto anye ye eno na ma papa nto change se obabuwa ma abrantie ni ate na abrantie we na ye buni aye you are buni aye onim se was spiritual father why you come here abusu sia nyame sum nyame wo boni kukosia also the call spiritual father ho na kwat ye na wa bam ye yakwa first one second one third one senya me wo so ni me chief police am fado maka me check him sikache every ho na wo spiritual father no de abrel wo unti emma papa ni asem wo didi aten wo do so e pese kese yen why yabo bidin ye mo biadin edro buadro ana sabi producer se obi ya desa asofo bebre de segun so poni nim na ka ukura ti se ye ka se mo sabi producer wo ye wakoda e ka so wushira yen utebiska na ka de bre ya de ya bom modern e ba papa na ba fide so abekasa mimi hu ni da ofosio ye mamma se nyina hu se yalesa malaria kura beton ni peduem ena tie de beton ni it take more than week and 2 weeks we need papa ni se ma wo ye ya e ma papa ni fra woni no e wo se o to obu ase e do spiritual father ade na nkono nkote woni e na akọ eso no se wo se wate woni because enya hwe video ni bi wo se wate woni e so to hu ade ko na kwatu ka miere enu nti na bible se so ma ho so bro wase obi woni mo ho tumu se wo ye sofo e so na adoma chade ba kokora ni mu e ye sika ne dwe ani hantai person ko nyanti no bi dinam wo asofo binom gaga ni tunu ni etre jaso eni kuhu yenim kusu enu tira manipa asofo ye bre ananya me mebre eti yenko wo spiritual father no ntiwoni no ba bia du no yenya di hobadim ye ka che papa ne se eni no wo mani krosu na ne spiritual father no won temiere ba bia chichire buado wo hane sa no kata jobe ma okay eti de make na se molo ye fa ni but ye be se papa no ne magine number anadwo ye nyina be ka ne bekasa won frani ne ye be se o frani no e call that off ne ye man spiritual father ne frɛ
Who telephone number free how? Work as a TV station, call radio station, no go patch on one some flow because you're part of friend. Also call to friend to voice you. Yeah, dear. Yen Tiasen and Tassach, papa. Papa no Tiani ya. Me what if for commission papa day. Papa no from Mullen in one frano. None is spiritual father, want to know. I just had your papa no. What ye? Yes, a day. Odifo, Sepana members can say we are papa no December. Medasebru. The 2 years singing. Medasebru. None is spiritual father no comfort. Abrotia. Of also, Bema. Area say Bonia ye. A ya na ya, yesi Bonia ye kai debi. Sometimes, and I say, na wode self to same way say, Emma, yes, say, Obi a true equation qua, yen true nunquashe wo. Sabi at Yablewatia. Midimi here na fem wa mese kwan bio di atete mi ama bedru ase no mani nsa obi wo sika me so mi play mine obi aso so nto aduane mfa ma obi ni ya na ye sika free ye botom didi mi kunu na ye bo baabi a obi a me chia na da roma na me wo baabi tie ye na ye ra blessed first time so ase ya da ka ma nsu afani oh send down them papa de asem papa ase no mo a papa tete mi ansa na obehia mi ofosu ti no de atwam ala ebo a me chia ofosu be ma yete we ye nidi free obi botom ena sa wote wona sa wo se obi ya de ma na won kire ani so mfama no na sa won na nipa kro na se na won kanfo no enyi na ya yese wa anya bibi ama wa ase a ye nyai ensa mo ne kro no said ye you know for so be my yeah what them say no nyina obi aka plan na se mpoa akwa akodi akwankyere na papa de ma se yenyenim okura na ya na misun kese utimi 5 million na de asende ye nyina ye wa ha se no bi ye credit de ye sende ene ade ye nyina ye peni ye fi se ye se oyonko da wo no ene wo da na se ya ye we se nyina se ye time nyina ye wo stories ye wo se ye ka ye timi ayi ofo so be ma metimi aka se enua be ma moro ni kasi ba ye enipa bi okra wase ade wo masem ban from because of him te no yaka ni nyina agu nkyɛn ene yesi da bi yenya de ehia ansa na ye de fatente no yempre na ni manifest ni ne ye nipadua kanea na opo ni nyina mo fo so be ma se wa anya bibi ana yase a enka yenkura bo no yase da ne se wo sa akɔ pa ye ho adagya ede a kyerɛ obi amana sa betwe adapa yete yase fa ni die ma die ni die sa ne ye de buo ma die buo nso se no but sometimes I was a penyin so no akra respect ni bie what did I mention na say enye bibia na sabi be ba wanu mu aka because say wo tumi and say you have the authority to say it and also wo bibi platform or say wo gina so na keka wa adwe de kyerɛ nipa sabi ya kan me na make no me ye hia ni ba me ya kwankwa hia ni enso sabi nye obi na to aduane ma me die eti se wanya o platform se wo sika gina wo ba bi na di ma me ni me hia we se me ti wo me bo me play my dada ai me baba tena ase no na ade mbetena ase no aso obi say obi nkran ko tena TV so no ye that validate it was unfortunate na me yare intimate me ama metena ase no but video so bi e kwa viral no for so be ma ye ka no kran kire nipa sometimes nyankopɔ pagya kodum pɛpɛn so bi a emme ho ase man niam anketo bi emle wase ekeka nsɛm a ensanfra na fa nkyerɛ wo nua na sɛ wo ma wo betimi akyem ya wo ye e wo we bi a wani so ana sɛ bi krampo na sɛ betimi physically ni sɛ wo betimi ya wo ye no so be ye o ba ye wo oyiro bempran no na opanyi ti ase what did the American say ɛna nyansa wo we no kwakuwa na nse oso wonu wiase nyansa nyina watam ne nyina gukukuo mu ne bante kuma ofri na asene mu bae no ene wode fruit a wode abɔ na fumu na wode kɔ no ontimi nkɔso papa nkafa kukuo yi esen wachi na fu betimi akɔye ne sɛ kɔye wase wese nyina ya de jamfa so ne so sɛ me yɛ saa de no ena aduro wo we no ebuaduro sa yaresa ewo we no obi wo yade bi ho aduro wo so wode sa yade a sa wo bia ye de bo nipa koro no sabi yase konfo boni a watena yafo ho ama konfo papa beto no no sabi ye ni na tama na se nyina yipamu what am I say na de watam ye ablewati ameti da bia ma sha meka ba de mesreti minya me straight dance bia ma pama yi tere kwata si bia ta apempa ma shei na de oda kwaso anu am ye dwa me ho to manyina ofo so be ma tini kunu mu abo ba asenum no obi na tua ne kes kama na ana ya ba adwuma ya tena obi ka mu na ba adwuma sa me fo me toto me metena me kasa me pe private car tenem ya ka kire nipa ma nipa ati ase sa woda wo hyemu a hweso na dem na bi kura pa me kasa be beto
ayi praja kra po de atremu a me so me de abaso me no eti hwa so na ka wasem say sometimes akwada wa hu ofo so be ma make a story we say chirechire ni bi ena wode ne kwada wo school dem na sikani baba ku bi obobo watch shem efe papa ena wode ba school mu ho omukọ break by night and watch na yira ena akura no ko report to my teacher ne say me watch am me ma me to ma me ene nkwa me de bed you know school no ayira the teacher ni kan say obi ya nkwada ni nyina wa class onye obi ya mla bonten ene ye wasa wonum light 10 one logo light ene wo tutu wonum bottom no okwaduru akura na ofa watch esanse na akura no ayam hihia beto no say say amanfo hu sana sa me classmate wonum sa me na me fa watch anim guase akameo ebeda na metimi akọ school biem ebeda na metimi atoso no wodwendwen sa ne ma we say nyina ho ena teacher ni tutu ma woduru akura ni bottom no na chese watch no wode sa tum na hjem ene oyi ene wode note hjem note na wode hjem no ene wasa to aso sechi wonum nyina omo obi akata nani ansa na wo ye sa de no wo wie ya pe no so obi amie nani ene wo watch na enie ene wode ma akwada na wono no when mfie bi acha akwada na wo fa watch no wanyina be ye panyipa wanya ba bi asi ene wo hu ni teacher na sa bla no wo class 2 or class 1 no class 3 no ya cha so wi watch na otutu bottom wa mo ni dede obi ante hu asam da wo suku mo kopim so wi ye no ene wo hu sa party bi aware bi koso teacher ni neti ase ene wo kopin no obi sa se teacher wo kai me wase da bi men kai no wase me ye wasuafo ba ko a wa kire ma de pen wase ene ye kai me na ma kire nipa dodo ade pen wase minni suani na emire bia hasenom mi ko wi a watch atoto mbotomu a wanye dai wa nka ho asem wa me fa me hu di ya makoma to bia na makwa abrochira ba me wo mansions bebre me wo nyumakuo bebre nti no jiwe se no de bibi da hye no anu ase o ehu hia sa obeda mase na me kura me tutu mbotomu no me ma mo kata mo ni sanso na mo soma ye dai makata mani eti dia wo fa watch ne kura na me hu no mbotomu ankasa ma anye dai me hu no ye ka me na si so se adie bi wo ho na wo ye panyin na say issue bi beto wanimu a know how to treat that issue enye bibia na be ba wonu banka ya no akasa kire nipa rough sa fanisa ye yankwada ena bi obi akasa etia wo ye panyin wo panyin sam na ne de wo hen e blaso se ye be ka no do credit a kire nipa wo de ba bi ape bi afa ye kọ baby asi nipa bia ba dumi ye bia no ye ya bubro kwosu ade be ye nseda woda sani wo no nyu no na be say ye nyankopon so wakra na tie mu no so ono aka nche so ono na boy ye nti no wo twe ne nsa de ache ye kra de akọ ono aka sa ne nchenya de oda sani be ye bia ye kwa na molo wo no ye boni aye fo so be ma ye papa no so ama ye nsa sifom e wo ono aka sa nso nanim akwa remember the first day better so I said no ye kasa ye na very fortunate I was praying say make our hasen say ye bom pa ye say ya sorry na bia papa ne te hu kire obi say me kwa kuma se no obi ye mi sent na bia say na me dia ye no ampa nya me ya ye sorry ya no ababa wa bi frɛ me ofrɛ me was say me bia na me busuani bi on kan su twan say your bank na no be kan say kire no asa ye no na mo ma me brechna maybe sabe maami ahwese bia me busuani na meka no ho asem na as a description na mode ma no ese ade achi ya baba wa no efra ye wonu asem o ka kire ye papa de ka asese wonim na so wode ne number ma ye ne a ba bia wodu wa blabom no wayi ne nsa de afri no so ye be ne dai me ka cho ye papa ne ba e ne fra ye ne baba o university and wo fra ye na esa be dai yen kwaye na akwara suku mo na ye sa de chopper radio we say so be ye advert 1 minute wo so a marketing manager what ya Mr. Takrati abrasem no de beto dwa wonim sika ye je ya dedicated 3 whole hours at the amount the whole of the day ya sa to also the second day ya sa to the third day fourth and na kan wa me fi say 5th day office one so adwuma ye no wakra mpo no obi timi be sense wase ye je no na ni dig up because more aba ye be ya kwanchent no e wase ye ko mu nyina gu abonten baby ani kwan se akwan nam okrom na maba se no modo kaba no straight now nam sa for so just dey twi ne sira wo sa ha watere ye wo dia na be ye wo obi ahu wo dey wo sire obi ahu ye fam wa ase no mo amanfo nsama no etisi ye bibi na sama me ye hu sabi ye ne amapa ye e dia mamu na sa bia wantimi anayase a me so nko se ye di koton ye amanfo ya ba so eti ye ka kire mo say baby a wadu ne de me mabre wati adofo so be ma be ye bi wa me ye ni nyina wo beto aso kola mpo na me dwene me ho bi wa me se kwan bi o wa me bobla
ne bra na wo boy yan make us so wa me bobla say wa ma wiase say wonye nipa wa me toka wa mi sa tie border na so de nipa na no ate ba wiase ya ebetimi akasa de akira amanfo ade bia ni wa so mbo chance ade we say whatever you have whatever wealth that you have whatever wealth that you have acquired mesro mo ani nka wo na asua ni nka ya menemu eti aka chem Oforisuo be ma me de minim de papa ne be ka atwa to but yes ra ya papa ne say de asie bia ya ne yakofa aba ya ma obi atwa ne mpo onfa nche ye onfa bibia nche ye na ne decision bi obeteki no we bab him yeta na chi Oforisuo be ma me fa me case sia na de me nwuna me ho na me ntra me baby say me kwa bo obi na be du akire no ne ya sa ya me taku ana say ada ya ti ase no credit sa na ye me 20 cedis bi aka na me sa de send the credit esa de ye na ade achi a me nye ye sa me ye hia ni ba ai eti me sa ne ma no Oforisuo be ma for now na bia mba to aso ana me matena me baby me de ma ba abere wa me ntimi na nti bi mu nto aso okay kanta Nana asem we abani nyina yimolo yesi wo ho bi twampo ana mo mani atwere no because de ha me pa ne say molo bibi so asem time wa akwantwe papa ne ma wa akwantwe no ana ye ba honom ne ye be fa on a wo ye wadwen se wo be kọ opambo honom no adan na woni ye ni hu nkomo because me kai se weni no etima o ka kire me say uhu ka o ka kire me say se ekuranya ka betimi atwi o kai se o ka sa aha enti ma ne kasa kese e ba se moro so o kai so o ka se o betimi atwi ka so ka se me o ka kire me so betimi atwi ka sa dey no aha okay e che yansa na abekọ opambo ho meboa mo adan na da bia me ka say dey no kra no ye akwanhwe no ne Saturday ya madwuma but me resti me fu to ka ba ho no mo e free sa se me ba hem se me ankasa me ma ho kra ma ba ho no be bro be 4-5 times me mi say petrus ka da ye me ankasa me botum me boa adan na won bisa ye say obi a papa no wo boa me de nenso me pese me di tu ana monko opambo ho anka adan na won ye ni sa ankomo no oh there my mistake okay me ba waje tuma Matias ye na opambo kasa ni TV ne so no se man kwala bi ankasa ntia npacho yo media man ye ni media boy fatu trim ye wo media man ye ni media boy ye nyan kwala sa a more than 18 years bitumi to aba me nya kwala ma fo pem fo da me nya kwada okay yen to asem ne so papa we na Meldin hu yaw sa molo ya oti hu because ABS anamon fufu bi kwana be oye a ebi Oforisuo be bia ade na ekwa kodu me pesen ka me call pambo ho no so ye den emboa me so ahu yen kan tumi kan cho say de jaiko na emomu no ensemo e ba ye a ama papa no bu afu nyina no ye asemo molo koka kire no ansa na opambo ni bufu sebe opambo onya akwala asemu a molo koka kire no eno na mebema opambo buafu enti na panifo bu bebi say wo betwa mpo na mani akire no yes adwuma we ya che utek me dim na nchen na china mi so pa cause me radio school attachment kwa ma anya bi na me adwuma me ko dim na nchen na chi utek amanfo nsem a yaka no me ne papa na nante ache me nko malam bia ho da me nko bosum bia ho say radio adwuma bia da asma mi kan wosurutie ena me da so ampa ye kra no me bo no bo papa ben me mu minuru na manikum nanso so asemboni bia nto me say obi aye me bibi sese minim say amanfo try be tanya adwuma ehunahuna sem me ehunahuna me ye wusei minsuro no ka preda minsuro ehunahuna ya pa ho na so ka say Fox FM woman bi e ma etiam ya metian ne bi aye the kaipa o studio what ka say konfo bi tumi be yi ska wotiam ya metian ne bi o studio ho no say o di ska yi nyina ya zan me ka kire no me ni aduro palace pa kra bi nhembotom bet untumi nya me hu me o wusu na meti ho no sa no
enti ehunahuna bi sɛ bia yaka asɛm bi na mekɛse dabi ɛno de atwam na mintumi nkasa ntia panimu nso so da na mekasa asɛm wei emlante ehene Nyankopɔn fa ne kransie yi ne master ne opambo ɔno ankasa kra no ogina fidie so yɛ den ɛka ade a ɛha me kakra ne sɛ mpo abra papa yi opambo pɛ papa ne number no or radio or TV ɛna sɛ bi enya atamfo enkana minim sɛ bia obetimi aka chemolo sɛ e bia kɔ ba bia wokɔgye station no a wokɔye no kɔhwɛ no munim papa ne number ne fa brɛ me na me nso menye de me ne papa ne nye de enkasa anya sa ana sɛ ma me ne radio fo no nye de enkasa ne enka mom at the end of the day ye pese molo ne ye den etie that's it so ahu ne me kire no na ekoba sɛ ensem bi kokɔso ne kasa twitwie bi ne ade a ɛha adwene na ne nyinaa mu no Oforisuo me say me blemu opambo me bemu molo because I say wunim opambo ho dada opambo ye sofo a osi so me hu so wakofom da entunim ne ho dada ɛna wo de ba ha say ɛna papa ni mom ɛyɛ akwankyerɛ a wo num ton wo video wa say a me catch us say wo hu me ababia mekɔ bia yɛ den di machi etiefuo nyina di adanse ababia mekɔ bia na wo yɛ den na wo di machi enti ye dan na afi de wo de credit kwa akɔmɔ opambo so wo hu ne mekiro no ɛna ɛyɛ dan opambo so bufu ni bu befu because of de wo molo wo kɔ ka kyerɛ no opambo obi a metatie ni pa kuku anti metie no pa na du ba bia mani gene nsɛm na ya na ɔka no onya sabi nipa bia na adwen wo fom ɛna wo fiti preko pɛ ɛne ye nya asɛm anase waka bibia tiaye anase waye na adwen sɛ obedumi obi ɛno me no kra de anya adwuma na mmom ye molo na akɔ kika nsɛm ama papa ne buafu enti we sure sɛ papa yi ɛkɔye molo kɔ opambo no ka kyerɛ ne sɛ me pacho wo say na to me ko station bi o maboa me kakra nanso so me pese me bana papa wo boa me na mani no hu ade kra opambo bu befu ni bu mfu saa nemo me ye molo wono na waye ye boni aye okay so ohu ena ensem a papa no ka ni ofra molo ni no de wo ka di atwe na hope se obeye den wo bebo eni ade nti wo hon ma na tiefo no mfre bisa se molo asem no asise yegu so last me ka asem bi kyerɛ Yesu Kristo ti obi ani no obisa ne se ohun ade o se de be so ohun nipa se nua later no nipa na ni tie e ba hwɛ e nkakra enti se yi wo ba bi a wo kɔye no e bɔ mpae ma on me te se o se ablante na ni na te beti e ba ne se kitakita no ye se kitakita ne wo de ye den e bae enti papa opambo bufuafuo ne sa ne ma ni nyina no me bremu opambo da me bremu molo no ana ye confal by concern a wakɔ keka nsɛm akyɛ papa na ma papa no buafu opambo na adwemu da ho pa me da ase okay abadwafo nyina kasa na wona adwuada wo mutie ye no omunim se enne anwanwasɛm besi wo video no yetie ye no mu bi no kasa opambo kan se papa no so obati wani fiada won temenhwe wo video nim tape no ewom memeni asɛm bi aka na nwumire papa no kasa odi asoma me na me bɛka kyerɛ da san wiase afa na nyina tinya so na tie bi edwa na ye papa se oye ni papa se na ekwaya ye fa so pa na kyɛw no ye kora no sese ni ka asɛm kyerɛ no a sɛbe mpraduasa otie sɛ mo ye nkoda de na mo ano ate kwaya mo afa so mo ne makasa miampa metumi agya asɛm wi akyɛ no wan kasa no mu na mu ye nyamedwuma no papa no kasa ye nye ne ko kasa hye na no na mom oboba asori bidin se mu asofo no
ɛna ɔmo betumi ati moro ani no wɔde ne sunsum taa kyerɛ yɛn akyɛwpa ɛne ɛpaa ya papa no otie yɛn ɛno ti papa no se yɛnim ne din yɛnim baabi ɔteɛ yɛnim kura wɔ Oforisuo asɛm mu papa no kan sɛ ewiase nyinaa fa nkyɛ no sɛ ɛnnɛ no wantumi ama meduru ha mo nyinaa kura ne mbɛyɛ adanseɛ sɛ wɔso odi bankyɛ ampesie miɛmfa mako nka ho miɛmfa nkyene ngum bankyɛ no so a miɛnoa ma ne mmɛn na aduane ɔba obedi no na mo ba ɛnnɛ nsɛnkyerɛne besi ɔbɛti muro ani no na yɛbusa sɛ deɛ nasi sɛkyerɛ bɛgyamase ama atwene ne atumpan ana asɛm a papa nde taatoɔ no sɛ wɔno deɛ ɔmmɛyɛ ne tentan ɔntumi ɛnkyalagye nyankopɔn tumi ɛno nti no sɛ prophet 1 se ɔbɛti muro ani no a wagyem ɔnte na yɛnhwɛ wɔse sɛ prophet 1 bɛso ɔbɛtumi ati muro ani no a ɔno so wayi ne nsa afiri aseɛ ɛma ɔno koraa no akwa bi so no wɔda yɛase sɛ yɛ koraa no yɛayɛ yɛ afa mu deɛ na muro wayi yɛ totwene wayi yɛ boni ayɛ yɛyɛnte asɔre kɔpɛ credit bia sɛ obia mmra asɔre yɛ yɛyɛnte asɔre sɛ yɛde kɔpɛ nipa de kɔpɛ dɔm na mmom sɛdeɛ yɛnwia ho aka no ka yɛn so yɛnim sɛ yɛn ho aka yɛfa the whole Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday de kamoro asɛm yɛkɔ home ba memene da dwoada kwasi ada dwoada yɛsa bɛyɛ akwankyerɛ kɛseɛ pa nti deɛ bɛn na kaasie eti yɛ papa sɛ ewiase mfa nkyɛ no nyɛ sɛ wɔntumi nti moro ani ɛnɛ wɔ sɛ wɔba ka second no ɔkɔ ɛho akwankyerɛ nyina wɔkyerɛ yɛn nanso so no sɛ moro akɔ gyina asɔde ɔnka sɛ asɔde nyɛ sɛ moro atumi akɔ gyina asɔde na sɛ bempradua sɛ obi so aka sɛ atia no a sɛ wɔntumi nhwɛ ɔno so ɛne kraya ɛno nti no moro ani no ɔmfa nkɔ pamboɔ hɔ na ɔntema no na deɛ ɔsan de kata atoɔ ne sɛ mmom mmere bi a ɛbɛba no sɛ pamboa ntumi ante a ɔbɛma obi ahu baabi a tumi ankasa wɔ na wakɔtu kɔmfa no kye sɛ kaa no ne aba a ɔde bɛsi fam asɛm a ɛda hɔ no no yɛkɔ computer so adwadie mmara Within the Isaac, Mekafrafe, Tradem Patasia. Isaac Day. Isaac Comane. Isaac Comane. Yanko. I told me to beat. Beat now. I told you when I'm Pebakuna, Obama, Obisia. Say we are 5G. Drink, Papa. And why uncle? Okay. It's about 60 vitamin. Yeah. I get 5G and one of my number in Tiano Diama Vastonja. Then take 5G and one of your number in the piano and a menno. Put you chubby. The pizza. Very appetizing. I'm not going to 5G to help you. Yes, twas. I am from home. Maybe you want more. 5G. Drink, Papa. One TV, you know. Say what? Okay, young girl. Your pastor now, and I'm in your 5G. In your 5G, blocking your no nice, it's only message. But come to that you can be. What that you can be, Mr. Alright, right, you got. Jaya Patashin, no, the condom 5G to help you. Bema, I was within the say. Isaac, come on. Da Bena, oh, yeah, rap here, where you sell Befra at all. At your own. Oh. Fache why? And the when you now rap net the pa me the waka. Who won't you say? What
13 years. Near rapper. We are rapper. To a wash that run as old 12 trim. My children trim. Matthias here. Matthias here. It's in watching. You know, I mean, foul number no. Chama Bemuhana. Akrano obey rapampa. Or see Jai a petition no. Na enu 5 jana yes ana okay. Ai. A petition dey nyu obi ade antu ka so obi nya obi antu fa nkokor. Why are there pa number no? Ya do be kan a competition no. Me sure so betimi ayi. Omna samwa atofo mana sofo. 5G. Ati wa abege ochina. Okay. Yaku akoyanim na yebedi komo kakra your destination travel services. Omo wo ha wakwantu sem no just what ko dan wo mo. Emia nkwaje usikani. Your destination travel service no. Emia nkasa makọ omo dwadwuma efe. Passport we good animo no. So omo timije ni nyina wi a. Memo omo number 1 travel agency e wo the whole Ghana. If you say me ama so omo boy dwuma. Enipa abekwa omo ho no. Enya asem keto akora. Panipa memo akwa aba. Ya nana bibia boko de nyame adum na ho tse eye na ewiase ankasa no woto ade pen fa de ote ho se asoko ma pon na mo na so se di ni pe ebufa so no mi ankasa no ye me nwanwa masuma asem ne sei nana o se payifo se edo bejo a yatrema so ahunu wa ankasa kakra wa hunu no enye obi ne beka so wa ankasa da bia wudi ho adanse so ahunu your destination travel services ya base ye ba be boa Ghana mine ama akwantuo hu how anipa namu yetimi ahwe na ye yefri ho wa wo hwe me anwumre yi baby biara opese otukwan ko bra for any your destination travel services ye be boaw amo akwantuo ani so ade hunu abam say many wo kan Canada once na the next World Cup Canada kan ho okay the 3 countries now World Cup 2026 na eba so no June July no Canada kan ho enti ohiani papa wo Canada nyasem ketwa last week SMS wo Canada no nyasem ketwa yesi uduru ho no mo a na enkrata ompeso mo force no mo de ma okay ko mu hiani pa okrom ho enti wo hwe me emfa wo sika mfo ba bia sika pa eden ise Ghana ye den nipa tukwan bebre na your destination travel services nipa wo tukwan no me nsuru ameka just say mu 70% ye kan ho bi okay na ye bo Ghana for tukwan eti Canada se see me last week we say me just say Canada nipa ye hia omo from 100 echo se wutie me afa number no na fra me anwumre yai wo fra ye be peke ye no be kasa a kire wo da e se wo hia buku appointment na wo be hia amo aba office your number is 0257 0257 0257 0257 298 298 084 084 0257 0257 298 298 084 084 your line so na telephone say 0206 0206 748 748 767 767 ofra your line there and no yapon this a free Monday kono but mobile number ne there ofra 24/7 on be peke omo no bedi nkomo nana kakre kuta obia yen yadwuma ne ye visa before payment okay nyame adom na say ya application ni mawo unsa kan visa asa na oba betua kakra ekuta obia oba ye beje okay ni aye wadwuma na mawo visa application on say nana ye free bi immigration advisors your destination travel services ye yes adwuma no wo ho okay enti free number 1 free number 1 ekosi number 10 wo visa no ho ngitahudie ana wo visa no ho adwuma na yes ye ma wo no ye application ni ma wi a ukoduru ho no mo a wan say ukoduru ho a ehun hihye so wo ho sisi a waba ya jo 10 years visa ma wo ana say aboa ma wo saka 8 years 9 years visa so ukoduru ho na say wo pese wo ye adwuma so say ukoduru ho no mo a sisi o mo panipa enti ye be boa wo ama your immigration advisors so on be boa ma wo saka wo visa no enti Canada no etwagu show wo frɛ number na wo ba Canada apese wo kwa na waka ache ye beboa wo na watimi akwa koduru ho na wo yi free wo ma study abroad no so e wo ho eno so twagu so wo pese wo ko school abrochire samre me ne wo kasa yi maame papa wo pese wo ba ne ko school wawie SS wawie university wo pese wo to aso ye ne masters wawie SS wo pese wo ni degree I friend undergraduate wo ba ye betimi aboa wo ama wakɔ Canada no ye be ya ma kama afa PhD what we masters wo Ghana ha pese okoye PhD e betimi aboa ama unsa kan wo visa no ana unsa kan wo student work permit no eno kwa obeko school wo be ya adwuma na wo wie adwuma wo wie school no so a
ye fa bi postgraduate work permit ye be boa immigration advisors no ya ye say adwuma no so ato so ma wo sa kan wo krata wo de betra Canada minum it's na wo mpewe na apede hen bra your destination travel services say den da edi kan a wo hwe me a untie me da ye na tia kwan e wo asokore mampon ye Ben Simmons Herbal Clinic pa afi ye ni asokore mampon wura bank no e na di hwane mu enti wo frɛ number no a wo ba ye no betena se ne aboa wo ama wo sa kan de wo pese wo sa kan akwantu oni so ade hunu na abam nana yenye no to nchen se ye ba Kera no UK de no UK de no ano ye nurse for de no last week me kan ho asem UK de no de obetimi de wo yire ma busa me na wotwi papa nurse for de no de obetimi de wo yire ana de obetimi de wo kunu se ma me ye bo hoi oni minua be ma na omo ye dai omo sen abusua ni nyina ada so ka ho oni na ye bo a let's say omo ye dai omo sen fe na on the airport wo na waso wo yire nsa ana waso ura nsa na mo passport iguta mo na ticket ishem mo na mo kroro na te say nipa e kroro no enya asem geto a nye bibia say ye kwa kopa bibi aba ye my Ghana na America ka just akonto e ya de papa abofo no baaye no omutu kwan no mbaaye yeso ye kwa yeso ye tu kwan ne yakọ akọ nti UK Canada no na ya na efe bibi islet in English test no we won't trobi no ayet won't trobi eh no amafo ya amafo den enti wo de won't even draw ayet wo de bra wo de won't even draw English test that bra ye betro na kwan a wo beti ye betimi aboa mo on sa ka wo work permit na wo mre ho wo be ko UK kama sese de na de abeto dwa no ye say sese no wo betimi a wo ji ye boa na wo sa ka work permit ni wi a sika no ntwa ni nyina wa ha ye fi bi work and pay wo ko duru ho a dia ka no ayedai na watua jana obi tie me fa number no ntudwa bi okay your number is 0257 298 084 0206 748 767 they say na some say na what be research they say me no kasa yi your Romania medical can last week new one about a mortar okay mortar oba mota wo be free ha na wadwuma kura wonsam say the Romania ne tie na e bo so da fom boko umpe na apede hen and me no ka say ye ba Middle East also akata and so wo be free na wadwuma kura wonsam Dubai wo be free na wadwuma kura wonsam eno no etwagu hyehyehye ne bo ne da fom boko wo ba kakra bi akura wo no ye beje ne aye wadwuma na ma wo singing countries no so etwagu e hona na me beduri singing countries no so etwagu sa no singing wo fa se for no se me hwe woni mu so me ba ne ma ya mo wo ma me wo Germany se what ye be ye kama mota no ye singing country but Romania no ye Eastern Europe eduba se singing country wo pedi adwuma wo mu a wo ba ye be ye mota na ma kama I wonder from boko afei na why application say be American application na appointment date problems kakra ni nsensem bi application wo de wonti bi nya fa bedan obia wo na adwuma because adwuma no wo yes obeya wonti bi nye just say your destination travel service wo da ba bedan na medisie no ni nyina say your destination travel service akwantu ani so de hunu bia wo pese eba mu no wo bibia wa bre akwantu wo de anenam kwanche bebre entimi nye yie ebu wa try no be miensa ebu enan enum nana enfo ni hwe bebia say for ni hwe your destination travel services ye wa sokore mampon ye na sokore mampon ruwa bank en edi hwane mu wo ba bibia pese ye ma bia ye bebo wa ne ya ma Turkey medicine no o Turkey eno so business for na wo pekọ fa nyoma na de ba Ghana no yes o ba Turkey no ye betimi aboa mo saka Turkey no kama nana on etiefo nchiro nto ho nyame adoma bosu nya wie ye Canada wona opeso koye adwuma o Canada yen agent no wo ho yen partner no wo Canada wo di adwuma sia companies akese no do mo ba Ghana wo be se koye adwuma do be se wo koye adwuma se wo ye carpenter wo ye plumber wo ye manager wo ye marketing manager wo ye hwan obi adwuma bia woni companies akese na ediri sesi ai ti Canada se wo be free ha no adwuma kura wonsem no free yen bra ne be register to honom yen hie nipa kura hie nipa baburu 200 be register wo also ba se wonyi adwuma sa wako Canada wo ba be register kama ne duru ho wa mre da wo we dia asem de o nipa ne doso enti wo ba wo tro din ni ya registration na kama wa fill form eno ano no okay wo wie nana
Nyamisira. Oh, there be mo bantem aka manfo bi sika. Paula mantem was said oh, there be your destination travel services. Mo ye adwuma o. E beda mo ase mo ye adwuma pa. E ko basa yeso ekom badwe wa Asem Mpe Nipa chese. Se course ne se basa. Wo manfo a ye dan kama wo mo no. Se ka mo bantem a. Enu ano no. Oh, mo bo adwuma. Omba wo de mo direct wo mo mra. Asofo mampo mo ba ye betina se aye bibia kama. Ne ma mi bi no se ne me be fa na ko ba. Woni me kasa ye wo ba ye. Ma solve problem ni na mo. Mo ye adwuma. So omu tiem se o US a ombo se ampa me na mo kasa ye. Okay. Bibia ma solve mo kama. Na nyamisira. Ye be na say your destination travel services na ye ne wo mo edi nkomo no. Na ba bia yakon akwa koduru no. Wo manfo ati wo masum moro ne mame ewa ha. Sa na ne brother bako enso ewa ha asa ne bebu so masem no yenko tonyoma kakra emra traders chako pada yenko pe binom if it's a toxin no aba yi nipaduam no odofo eduru ba bia traders chako pada na eboa esan se kidney no sa hoone no wo fam a yenum traders chako pada na yenya kira kawo sa na wo so eka waboa bia poison wo na no bia no ebro wo na no se okoto traders chako pada ebeboa kama eno ti traders chako pada nsemo a wode ye famu no boye papa asokoma poni asokoma po rura bank no Pentecost asore no na ebe ho traders na Pentecost asore no na ebe ho eno ti ye call Colina Keba Freddie Mens and Danny Heba Apidank and Misty Heba Blazer Require ubenya trader chakupa dato 0243943413 0243943413 yakobe traders echira kwai 21st kene kosinye mini efrisa 21st kene ke ba ye no omanfo dodo no a na eboje o mo so efrisa omse 21st wa mark be de ni eye clinic papa na wo ba ye no sa yade bia frɛ no siatica no eso sisi osirem fa na kokom no eno na 21st kene ke ba ye wo tu ase wo se menka to se yade bibre bia obetu ase na wo de amaw laboratory ne scanning fidie ahodo pi wo de wo fam 15 branches esa wo munwuma penti no washita wo man bebia Kumasi ahwa overseas wore Alpha Radio no na ben ho obo ase council quarters called junction hwa ubehu 21st clinic Accra Domain Market ubehu wo mo Sunyane Nkranza Techima 21st clinic osinye mini 0540311311 0540311311 odofo ye call Cement Seba Clinic ya omu edi dwumason e wo Cement Seba Clinic na Cement Seba Clinic say STI yadie no sebe preduasa unya free enemu no otu ase papa yadie ban na de koda Cement Seba Clinic wontumi emwa entu ase emfa emawo wo mfidi ahodo pi wo wakache wasoye wo de Cement Vital Herbal Mixture badwaso na hotedi ni agan no odofo ko ne kotobi efrise wo no yoroda sebe preduasa enyoma entumi ensisi so enyoma entumi enyeyire eno ntiada pa na oyiri etwa wade cha no pa kwaku papa edin e de fra wanyu enye di ohia ni oyiri kami cha wanyu agan bedi wakagina mu eno ene Cement Seba Vital Mixture eno na meka ho ansem no na ye ko Cement Seba Clinic asokoma poni rua bank no ne di enhwani mu yenko na yenkope wo mo kira kwan na yenkotu ya de ase 0240616061 0240616061 Cement Seba Clinic yenkotu ya de ase my talent reality show eno na Sompa TV ene Michael's production wono na di dwumadie we eba odofo eba Sompa TV no so 10 September ene na chese animanimu ya eba so 10 September ye wo kyerechi ya eno ti Sompa TV befa akwada wonim nyom to onim asa na talent no ekura wo betumi aka ni so no Sompa TV ebo no 9 pa mu a ko ne kopo ani so ade ahwe enkoda no ebia no ate ebia no awo enti so hwe na oba e wo sa ani so ade hunu a na wa betro ni din se wo pese wo so dwumadie we asena ana so be hwehwe mu bi efa ho a 0240 054 263 0240 263 my talent reality show Sompa TV Michael's production and a day dwumadie we eba Diame Diagnosis Center Limited Dr. Marina and Dr. Joshua
yɛse ti kro nko agyina ɛno tie saa dɔkotafo mienu akomnim dia bom wo mo di ebetu yade asem odofo eduru ba bia wo liver na ho aka kidney no so how prostate no ye ya asem o na eduru ba bia osa no awudidi abuyi wani di abuyi spinal cord no so ho aka ɛno tie dia diagnosis center limited Dr. Marina Dr. Joshua Asem kankyerɛ sɛ saa yade we ne hanko a enha ho kra obetu ase no de ama wo se fibroid na beto yemu a we surgery bi anka wo kwa yo befa so be isa fibroid no wo anka sa wo befa wo mo hye infertility duru ba bia bema duru ba bia ukonsia ni untumi enwo ba bra obemmemia wo kyere wam ama watumi awo ba kumase wo ha saa ne nkran so odi ni dwuma eno ti kumase ma no 0267 018 289 0267 018 289 now tie enkan so man so 0243 176 119 0243 176 119 a Diame Diagnosis Center Limited no ena sebem preduasa woto no sa edefraw Ken Sawa ekoso ewo Jumadie no ekoso Sompa TV ene Sompa FM ene Canada akopra ko Japan ne koda no bekasai de Canada ye de opeso ye ene de opeso ye magana manu nyina no efiri ne koda no asem mo kan say Canada akopra ko Japan nyuma wo biebie no ono ani sika ye de Ghana sika mano a bebroso e showdown man da efiade bia wokasa ewo afidie we so abra no nan abo na ekoni no sia so Sompa TV Kumase Sompa FM Kumase Sompa Nkranza ene Sompa Sunyane obehu dwumadie we ewo ho eye DMB Dr. Mahmoud Bawomioma pania bedi akire hwe wono kra de agro no wom dada no say yafa captain band ne mmo no no American difo ewo Ghana man mu nyina eno to so kokro kwa manyokuo etu ahene ne ase ahene fo to abama no a digitalization man obaba ba se sanwoma ama nyoma nyina kokko computer so hwe economics enyoma papa we enim no ene ni kwan ya wafa so a wamoa Ghana sika sem no ene ho adanse no mudie no ho adanse no mudie no eno ntino edawu kwa da bia no nan ekononsia no obehu dwumadie we ewo Sompa TV Kumase Sompa FM Kumase Sompa Sunyane ene Sompa Nkranza 1 TV enso ewo nkran ye nyina ye dia obehu dwumadie we ye kasa Kumase ebefa emfidie ni mu nyina akomia mekeka kan mu nyina the World Prayer Ministry Apostle Alex Echampon what abon payepa what take botanical gardens what of Krupo Chedia Poyeko Krumutusa no Bopa enye de biarada enunti ena the World Prayer Ministry International ano ena wodi dwumadie eba Sompa TV Sompa FM enkane na eye yawada sesei ebrada enunti ebrada di anim bia no wo bia enter TV ho na wontwen Apostle Alex Echampon wodi nyame asem muom ehwam de ebrew yade na da ne konua edaw so a obetu ase na wodi amaw enunti eda brada no ye nyina ye betwen the World Prayer Ministry Apostle Alex Echampon eda no konua nyina ebebubu brane mompaye ye no mpaye na ye nimpaye na nyoma enkonkan 3A Herbal Center yankotu ekoko na se wode 3 eko capsules abadwa so wode fo osisi ne yo ya eduru ba bia kokko no senkyerene a eye no ano edene wo trase abuo ifirize kokko na fifiri oto yanko ne kotu ase wate wani so yo wisi eno ano tene udwade na ho yo hene kokko na eye osa no ye kokoli na ke badani heba misty heba ene apidak ye benya bia to 0546 107 107 3A co capsules Coco Master ebedu akagina mu pa eya sam da hono eno no maame abrantie moru wa na wo no me na me wo obi anka se asode nyanyamesom enye wo kwa asode wo bo wa mane afes na wakati me so beko na me menko adenti na se monko me se ontwen ne ye sa wo ha ye sa da munom to ye tie de mbeye na ninge wo eti yeso wonne ne maame na nya wo a dabi na ye hwanya menim nyo na ade ne koye dabi na se oso na adi animu de ne ba ha mis men di ni kiako na ade na wantie wa asem to bita no na te ho ya asem Mpe Nipa betena se so ba bi ne asem ekoso ne nyina mo ate ho asem maame wo de tena se papa tena se na twe be ka se mu no wate
producers baba be hwa ma papa na tena se ama me yama producers mla mehwe na papa no entena se okay pani ahadi o ma hada unwa ni moro achan unwa no ne fro sei efem nana sam wo kruma ya kotoko hene no ehefo hene frafrafo nana we die memo akwa babiem ye de ne die ma de ne die se fata no se bem praduasa se odi frafrafo ni mo kotoko frafrafo do so ho yipe papa na kire se wani mo nyam so memo akwa babiem wunwa ni moro pa moro na ni fura ye no wo ba ha no wote ho asem se nyame nam na adom so ama ha no nani no ate na tamu a woko nyame fie ho no wote ho asem min ti ho asem okoba ye na ne maame ya maame kan kyerem se o se o man nko no woko ono no oba bi ne koy oba na twetwe no koy yes sir oba bay minim no dis obusa no moro no oba bay ne koy mena me mane fa me koy hwanya de ane mene ne ba no aga na mene ne ba no nya oyiri ni mum na oge pani pa mame de asem no de da yekoso ya ne pitiri papa no amoru kasati ano no muamu se ye boy homoden ene papa na twetwen komo adwo dan kro kasa afidie so na asem a woka nyina ne se wono senyo no a yade no bia ntumi nsa empo odi abasi ho a sofo bia no betumi atruge so no ade ne pa bota wachi o ka se konfo no chese ka no no ne disi o jeso no ne betuo enu nti no kasa bia ekwoso no nani anye ho ewo tape bia wate nti sabri no muru nani no yema sofo no entoa so se na woka misira no ma me kasa den misira no no na betimi ehu nipa kura na betimi ti akola ni na ma no o sere papa no misira no ne blada fie ontimi nante no subsa freto ho asor be na me de beko me ko roman asor be na beko papa na kura si roman sofo betumi ateneni no o de pa bobeta na chi so no kura no amfa pa bo anta wa chi ya untumi nte nana wadawroma yenhu hada say duru de den no de duru pentane sufra ya anom say hu se ba bia be keka kona no ya yeden say papa no say aduro bu aduro empaibo bu empaibo into one de watwen ne ho yema Ebenezer Adakwa yi adom prophet 1 entinani no de na woka yemi da se yemi kan say sira mo ya mo pacho bompa ya ma wo tima wa die na nino sampa bona na misa mismidisu se mi pacho se mi de ye na kotojo agufom se ono a ene betima ya den atinani amaye timi sirama se mun pana chamaye ayasem 0551 0551 0548 0548 931 hello Osei yey Osei yey ayere afiri ayere kai jadam bobo yiri bobo ini apa lagi mau di Nigeria ni ada kata okay no fact abang sedang abang na kita di kita ni you don't put it in that way apa sih ni jangan mungkin lama ni kasi nak apa pasal di sana ama me so nka oh sana so nka kita ni se tapi dia betul ada mana jangan kita itu pun ada saya di lebih saja
Yes, you very very trouble. You find trouble. What is brother? You know, I can't come on. Everybody says never found the business. I did blow. Never found some. And what is that? I say, you continue the Pacific. Okay. Hello. Hello, Oforisuo. Yeah. Oforisuo Mbaso Majo. Majo so bapa. Oforisuo Mbaso. Uni ana me no feeling to me. Kele nasa. E katia nasa. Ani ye hontem. Oforisuo pato molo wonu ana aye. Kele si nyina ye tia follow program but then kwa so mi kapa me de ba mi se molo ani ati nyina ya ko bomb pa ye be bosu. Molo wa anya de we disappoint ye pa. We disappoint ye wa anya de kura. Ade ba je na ba ni 2 months o 2 sa na mo no. Molo anya de wa disappoint ye Oforisuo disappoint. Hello. Hello. Udi baby afrefri. Efra ye me ka so offense. Ye fra Osei. Ye ni afem. Ewie ye ntie o. Ka tram be se me kan se. Dem pese me go bi abi. Sa issue e dia afia pen. The people be ko ho. E ma wi a tire kwa na ya le no kwa sa be Kenya no ho den. Sra papa no e difu na nipa na e hye nti on fante no na omwa no maye na daru mama no asi. Hello. Ye da se moro no de waye no asem na no aden so ye da anya akobenti se mo anya sere papa na ye sere mo amonko so sere na onke nene no fama de papa no kan nyina ne se ono de seven producer oginyame tumidi eno ntino prophet one adakwa yadom to ane so merepa bi esemu no se de mo kan no otumiti a ono akro besa ba be dase se prophet ayade no de wizo na ma no eno ntino se duru ba bi so no wantumi a obetuni hofo asem a waka no. Hello. Hello, Oforisuo Bema. Yeah. My boy Jumanya means Nama Padi, Nipa Bella, na Maya. Jina ye, dan ho kakra. Hello. Hello. Udi baby afrefri. Mpacho me fefi atibu the feminist. Yentie o. Mpacho Oforisuo moro aso den papa. Ndrama be optam moro achi ye di pabo de bia de school me ka che di chef na kwa se obia me hwese sumpafo be man nchenya da. Na moro atima koye sa anya na so nwi. Papa no e be papa no bia gotobe bu form e se na continue and Timur and Mary. The Oforisuo Bema, Hannah de Massimis. Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefri. Patrol, Crystal Vini, me free South London. Oh mame, ye mo akwaba, wo ho ye de. Patrol na me adumo na mo nso dia ken you kurukuram. Yentie o. Oh, yes. Oh, Mera when me papa. Oh. I am a yasa white sadness like yenina ni hope say ye bet good news in there. Yes, papa natural. Yes, rena kutojugu from. Yedinyame din sren onhu papa yi mobo no ntene ni maye. Eye nipa eye dena ye befum enfum so bata ye ho. Yes, rena. Baby okoye nka omo betimi ate a nka omo te ma no. Ti papa no. Yes, reno onhu ne mobo. Why? Nti madwun chira no. Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefri. Oforisuo me bi ya na bi ta Oforisuo na ta so. Yentie o. Mpacho anya go why.
no papa no fa no ya papa no se muru ama obi atwa ne mpoa aye ne ya ene na ahobo nyina ahia se ne no na aduane oba obedi nyina wo kire adwada so no obi atie bi ya sem hello hello good evening ma je so oba pa ba bi afrefre wudin but me fresi akra ye tie o Lord what wa ma ya blam in pa o ma ya boy the front to see I takwa de there one show program the future Asem see me see what the ma adia hende de man de ma so kofo one tina no one share one share one day no more so disappointing ya who da yale ya pana show ya papa na show on to more ni mahana ya pana show okay baby ani adro kra de ni adru brum na kaka te na me pese odasate ase se so mo betie kasa na mfiti ase na meka me se ya de eba preko eba prim na ne kono ye kakra etika ni no kra boso me miensa kra na ka ye dai se boso me miensa kra enipa busa moru ase okurum ne no enya asem ketwa enanwumire ye behwemo na omu ni message ya ba omu nim hello ojo ye ina mo ni adwuma dase me diane donkin come off official president of Nigeria about me kan kwanya sna ne mo na kenta president su sabaso na yan sra ya papa no wo na wo so wo fa he Nigeria about kwafo na che so do no de wo fom na da so si ho ojo da so wo fom pampe na mo se sa you know one na di si ho obi kwafo anache ana edisi ho se si a na obi atumi atu obi atumi ntui na one na betumi atu ati so kwafo anache na ba na betu na de salam alaikum wa alaikum salam na Jamaica che papa nse enkoto degu fom eni diem ni ahun place e kwa so enten fo kla se abofla e dan na egu na na so a ye ho ho ni nka ana fo so entebi pa ho da entino yenya moro wa fu wono aje atu so wa fu ne ma me enkoto degu fom dia eni o papa ni ye no eni diem ni ahun place e kwa one somewhere you know then monyam kanyango for no fa monyam ji so kanu ya friend fa o su na mi shiramo no okay hello udin baby afrefre ya fa me Musa wa Accra Musa yenti o Accra fa he na afrefre no ka so a yenti o ya chi amenwa kwakwaje o Kalabuli Junction mame ada mama tia ai Asem Mpe Nipa se akoba san elwen ki abani nkomba papa no mu yemo bo mu ye consideration on fanche okay na bo ni te na ba we ni na ba okay ahani adu ofre no enyina ebese the voice of the people is the voice of the Lord utie atiefo omo afre nyina no a still omo de achopa ema papa no chese wono de betumi atimuru ani no yenye ye de se moru 7 produce na ne ewu ade so ba ye ka 7 produce ke yenso so ne so nanso ya bre ho abrochirefo nyina na efre no enne wo bia twa ni mu sensenkyere ni besi wo ho ba bia kwakosie medical ka kire tiefo se wo bia nka se nyame asem ni ho nyame tumi nya adwuma nemmom ye de kasa de makasa ye de awurade de ama awurade ana ya asem foforo ntima me de da ye koso ya ni pitiri se de papa na ka no se de omanfo so ase no no ti nyame ya adomo a ye beku nkotodwa anim na ye ne papa no adi nkomo na miri pese mu no so be sacrifice ho se won ko ba bia no be ma papa na tinani ama no a isan se broni a wo ye ka bense no se inji sei ne spark ka no be hu ba bia foto no asem kese na meka kire no broni a wo ye ka bense se bense no inji sei ne start ka no a obehu ba bia mfom so no firi eya asem sebe
Abrotia. Of also Bema, Yemfa aseda kese ma yetiefo ne yadofo nyina na yemfa nchie mu odin so ma omuna Samoa Bema wono so ne hododo no yese Nyankopon se onsa ne yade no se yemfa happy birthday emfa ma Osei Esibe enne eyewawoda wasi we from Samoa Bema one amakom fan club group ni nyina onom se nyamepa na wonom sredi am Nyankopon ma nkwatente ahoden ene apomuden ewom na yemfa enchia kese ebiemu so nkoma be joy fashion wo eyeti kro medwo so tikro ne pa mata de mam kama isto so ababi a wo bia me da se papa yente no o pata de kama kodwumadi am so no wahume na me de wakọ na ya sọrọ so ya mane 0546 883287 0546 883287 and 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and 0452 0955 93 0552 0955 93 mu bia be free bia no ya beje so na wasema no pemesi bre no ya pe e de ama e wa Asem Mpe Nipa so foso yenko. Okay, ya so de konwa so e de Sabin Producer kuafo kwa adwuma bopon Sompa Asem Mpe Nipa ya pagya yemu ya mayemu so ote odifo pokwa branka ohene yire maame ya bua kua asu ama bronya bema usu kantankanka ko ba jesi simprimu ya na famu de sana nana ya mensa abrampa otafrija MC a omadawroma na ye ko social media handles ene Sompa TV Kevin ewo ho sana yima school fees ene wona wakeka kanyina no omoboa manyoma ekoso kofro bofu pa be masukitu am yipa bre na Asei Aboagye Oforisuo nintifo so mitra dwam de Asem Mpe Nipa eko boshe asase so eja atnase sabri ono ene de aha eja no panipa memo akwa aba yaburu bibia boko de adom baby akaka akon de ye ko home enti eja ha man over to you yeah baby I am ready yama obi biara jubiem